We did the Cobia, Nana, Yao Asante, Chanel so, yeah, another one, South the second yard is young, the side yard is the free one, the city yard, the person and then they are the Fushia, and you make your now it's now, come on, 102.9 Muka say Eli ya keka ho adehye eneye da ewurade nyankropon ase se odisa na wotwi asan dum yembio na menu mienu yasa ahia nan kakra emfimpinu ene aduono osumi duet ka hoyi wode ye etwa no wokwan sonko kwan so ahaya 102.9 FM Otek FM sunie asedan kawudi ejonyame awiabre mu sabre ya ye kasa adwumadie ne ye live for 102.9 FM Otek FM so baby biara wo wa wutie ye baby biara o wa o hwe ye na wie ye da wase obeko YouTube ne so ana wobeko Facebook ne so obe search for Otek 102.9 FM so wo Facebook ne so ya share ma wunu no munsu nya bi hwe so wo YouTube ne so ya comment ma wunu no monte wonka na wo hunu se dwumadi ayedie won so wo ka ho bi bedi de krobia nana yaw asante apesa makana na nie oji amanie awiabre mu jatan watna se yama yenyina ya ho ha yama yenyina ya ho nso akwa aba aba Ye isani yamidi nkaka ye no ye live ewo Facebook ene YouTube ne so na oko Facebook ne so a sabre ya ye kasa yi ye wo adofo a wonu modi kan podada ewo ho ene governor general ono watakwa makru ena o chese na ya krop ya sante awiabre mu ye sign mu ahia bio ye ma ye nyina ye ho ye hia ede ba afidie so na ene Dr. Otis nana eya achia ne ma ye wate frise udwumadie yi nso omfani agro abedwafo nka ya wonu mo ahia yen ewo Facebook anyina nana ye nam wase ene mo adwuma pa mobo afi kwam yadomako enso wo ashtown ha ene wo chesa akra ya akra bia sante yankopon hira mo ene awie ye nso ye kamo ho ewo Facebook yi so yankopon hira mo ene da mo nsempa mo de babesom na na sante krobia awie ma yema mo ha na ye nchiachiawo ene ye dwada ye na awurade nyankropon ya sempempenso a wode ye nia ba bedri atonsu chapatre me ne me ma ene me yere abedwafo ni nyina akora ye twadwumadie ne ho ahia ena sabre ya ye kasei ye nso ye hwe wo live
apia kubi Ebenezer nsudie and watches and na ya krobia sante oba Amsterdam me so me ne me yere ene me ma ye twa ho ahia ene odwuma die ne ye hwa won live e wa ha yakopon hyira wo ene da monsem pa mode ba na mode ba besom ye was Steven Wati obewa homane so and watches akwaya krobia sante more fire ewia yi ye kamon so mo ho e wo Facebook ne so yakopon hyira mo ene da monsem a eya mode ba besom na yenso ye wo so ame mazi ena ewia yenso ye bwa de mu ha pa enya asem ketwa na ye hwem live Skype enso anybody ena wudu Razak watches and na yakrobia sante ena woba na hinso atonsu eye yanso yampata mo ha ya bade mu pa na ye show na nyankopon su nhira wo ene da wonsem pa wonso de ba Charities Drugstore ye nyina ye biebie mu ha akokari junior tiero and watches akrames me wa mane so na me hwem live nyankopon nhira mo ene sam pempensu we Emmanuel Jemfi enso wo Germany and was na yakrobia sante ena wie yanso ye biebie mu ha o Germany for yanso ye mfa odwuma de ni niagro ye di suade e de kire ye ho nso ade afa Baroski honorable assembly members sisruwa and watches edwuma de no na oye live oye loud and clear e wo ohene ahimfie ha na montonko so ene monsem pa da ne da modesom e ma yenso ye di suade na mesu wo pankro no adabraka medi de lankum kwame na menso me ne mapamfo ya boadem ya ye hwemo live e wo Facebook ne so maami fosu anso nie en watches akraya akrobia sante en awiei menso ma boadem na mabiebiem oba de achia me ne akrampofo en na ye nyina ya mamu nyina ya hyiahia enso e wo afidie so John boy en watches akraya akrobia sante sa wo ba kona menso me ne apamfo no abedwafo ye nyina ya boadem ha en asabre ya ye ka se ye show live enso e wo Facebook ne so Simba Madre distance wo kona ayata kona en watches akrobia awie more fire akrampofo awie yakwa aba ye ni akrobia na wotwe a etwatwo e wo bosomi tumu en asabre ya ye ka se ye mumu yi se ya na awurade ase a wan ne ebeda na se sa wokai ebra ye de ne kose ya senua ne so na woka eli akona e ka ho ne de ya na ne ka de nanso na ni nyina ya me no mienu boni mu enti se ne ye da so tiase a ye beda na se akra mame na se na otufo nyankopon ase se empempenso Ebenezer odi abedroi o hwe ye hye afe no ase odo kese a woyi amaye se de na woka no osan asemia so na oka ele labasabatani Ozi akare say ele labasabatani sabasabatani ne sabasaba na dia ele labasabatani ba say nye Greek dia ayo Greek yeah ayo Greek way medium bo now bet to me atras oh why not agratwaso let's hear enti ekire odokese a woyi edi amaye good ye twa enam akoma ahamienu aduokronkron ne se aka enam akoma aduosiesia ne se ye de afe no abawieye na akura ye da so tiase ahode oyemu na ye adwuma ye som se ye a na ayeye nu a ene se ye de ma no enti enam akoma aka no se ye nyina ye kire odo ede mema ye ho na yehwe ehwesodi a onyankopon no oba asase so ono odo a obeyi ede maye no saa odo no ana yenso yenyima ye ho good enkopem sama afi no ebekwa wiye because eye odo kese na oba ewiase ebefa akwatebia ede to so na ohwe enum ya oboyi ebra na ka obi a obonsuo na okase skomodeme den so yekofa nsu a ekaka ede boss apo bomu ede kana no enti wan nyina ekire odo a ono no ede be dan edi ede maye enti obaye nsana ho ede maye nse yensu yenhwe saa odo no na yensu yantakra saa na be 66 aka yenim yi ansa na afi no atwa wiye no mesese obia emfa odo ene ema no ntuma no endo ye ho na yenyai na ntitwitwa konkonsa adro ene eniema emfa mpunto ema ya bra be mu no migidis ye we ya ene na ye onyankopon asede yara se eno ye nanampofo berima ena adehye yatene nka no aha ye 102.9 FM aha
eye utek asemba ba da dwumadi ne ye live uko YouTube ne nso so a Anthony Opon ewo YouTube ne so ose nana ene ye dwada ye na awurade nyankopon ya sempempen so a ode ye ne aba beduri sese mo ma ye nyina ye kyede pepepe YouTube fo nya wono de na Facebook fo nso nya wono de ye da mo ase ene mo nepa da ne da mo de besom Mr. Otin en wo kire se akra ya akra bia sante Anavon Fashion Center me wo kwode nsonko na akra udwumadie eye very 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 special se ye ni mu hia se yia ye ni je mo kire ya de ye hunade nyankopon hyira mo wate ene da ne da mo nsempa mo nso mo de eba afi dwoni wakanso nie en wo kire se na ya akra bia sante ene ye hia mo ewo YouTube ne so nyankopon hyira mo owusu ba na hene osena na ya akra bia sante eye another fresh week na ena wie Yabnash pharmacy for menema bedwafo yenso ye twa ho ahia ewo YouTube de so de ye ka ene se sadwumadie eje tuato afa frima wo pekina matu ache ase en wo kire sakra ya akra bia sante ene nyankopon empempenso a ode ye nia ba bedrui de ye beka e de akere no ene se ye danase me ma me adwo mo wo pekina matu nana onfa wunni agro ena Margarito decision wono so wa ahoma ne so original chase enom moro market fo no eno mo kire sakra ya akra bia sante awie yenso ye hiahia na ye chiachia mo ene mo nepa mo de babesom kinke 2 TV wono so wa ahoma ne so bi eno mo kire sakwa da sofo na yenso ye twadwumadie ne ho achia ye wo TV ne so ene ye hwa mo live ewo utek 102.9 FM ewo YouTube ne so nyankopon hyira mo pa ye wa akwasi antwi enso wa ha enu wo kire se nana oba A4 metal works enu se wi aprabo wa eya ye niji pa o se ye hunu mu seyia na ye ni age na wotwi ya hyase ye hunu mwei nana ye de moa mu nkura nhye ene mo nsem pa mo beka akire ye no eno ne ye de ye adwuma ohene ba nsem fobiamania wono nso ewo hair beauty salon takwa ma krokumase ya en wo kire sa akra ya akra bia sante eneme me yire pe ye nyina ya wa ha na ya bademu ena ye tie mu dwumadie ne live dwumadie yi ye wo Dawood Scientific Herbal Hospital wo so awie wono mo boa ye mpa ewo show ya ye de bremu yi onom na de Dawood 360 capsules ne Dawood ointment afi Dawood Herbal mixture eye wono mo nsa so ena enam a aba awie yi onom kan ye ho ye wo time herbal mixture ya eno nso eye adupa se tridi ya de ena edi wunya na se wunya time herbal mixture aduro ni bi na se onom a eno nso beboa wo papa ama enepa atumi akoso ede amawo Naskeba clinic nso eye ultra modern herbal clinic se wututu anama oba bepie ha ba bia wo yade ne hye no ye pa no aduro na ye de kama anyu ahoto Agbeve Herbal Hospital yenso ye de ne pa aba bedwa yenro ni wodwa so ene aso ye ne nso wa ha se wo ba ye hwehwemu ne de aduro kan atadwisam no Coffee Organic Tiger Nut Powder eno nso se wudi bia eboawo ema enepa etumi koso enso ede emawo oba de atia me wo ho akra me ba den awie yahia se ye ba besom sa pepepepepe na ene esum ni muo no babia ye bewurawura no eye me aya hoduo bebrebe asem bia ba betodwa afri atwemam ponua empesua ne so na sampesua no ekuro ba ko bi ehim ho ekuro no omo kwan nya kura edo ye 1 2 adwuma pa wono mo ye eye ku adwuma ena galamsef wonso akogu ho mo nya me ensa enti wo mo ya galapa nso de ka ho na sa kuro ni mu no ye sesa wo ye oba woda na wanhwe yi a ade beche no sebe oba so bi die ya sem ne nya ba ni adoni nyina akọ wasire wo bi so medoma wana onsire wo bi sa wo yi oba na se oye obi a opɛ enwi a ye manifu e wo ye ba so a ade beche no obi aba bi kachika na se wonum obeyi a ye wonum ye ene se sebe wo share dross ne da ya unsa dross no eba ase no eno ne cover oba ne ba ne so pa ade beche ni atwa na ye yi nwi no na ye di nku
wɔn mu susu sɛ ɛyɛ nkuto na yɛde asra wɔ ha mu nyinaa ne yɛgya kɔkɔ saa deɛ wɔ yi akɔ so wɔ saa kuro ne mu a ɛmoa mu nkuna de korɔ enti sɛ kura adeɛ wɔn mo de akɔ akɔhyɛ honhom na awia yi akyɛn wɔn so enti yɛbɛwura ekuro dua ne mu na yɛne ekuro ne mu mpanyinfo akɔ akɔbɔ nkɔmɔ na ensɛm no sɛneɛ emu nkyerɛmu paa teɛ no awia yi yɛbɛfa yɛsu di nkuto na no so obi nim baabi a saa deɛ ne kura nso fi ano ɔden ɛne yɛbɛwura mu ɔbɛkae sɛ ɛna kakra ne yɛde to atiefoɔ anim sɛ tepa ɔpanyini bi akɔ hɔ a deɛ wɔno kɔkɔ yɛɛyɛ ɛde sɛ efunu ho dwa no wɔkɔ akɔdi kɔpa asaawa ne nneɛma bi sɛbe obi a wawuo asaawa a yɛde ahyɛ ne hwene mu number 1 no obi a wawuo ade a yɛde akyekyere n'ano ma yɛde abɔ n'ano number 2 obi a wawuo atade a ɛhyɛ no no de wuyɛ ohia saa nneɛma wɔ nyinaa bi nipa ne nkasa yɛ mu kyerɛ sɛ enko betumi kura kɔhwedie mu akɔ pɛ bi akɔ nanso ne brɛ yɛ tia no enti na ma ne kɔ tepa na wɔn so deɛ papa mo kyerɛ man no deɛ wɔn so nsɛmfo so ɛma saa brɛ yi a yɛ kasa yi aprosifoɔ bɛɛ mu saa sɛm no ɛhefa ɛna akɔsie awia yɛbɛkɔ hɔ na yɛne tepafoɔ ne nso akɔbɔ nkɔmɔ yɛne mo kyerɛ man ne bɛkasa na yɛbusa no sɛ anyanyam bi asɛn paa pɔtee ɛna asɛm ne teɛ krakye bi adi wɔ bi anim akɔ akɔgye bosiama wayɛ adeɛ na wɔkɔgye wieyɛ no ensi ho bra so wontua mfa nka ho a wɔsi wontua wo a wonim a bɛka ho asɛm nso wɔbɛbɔ odua ɛma saa brɛ yi a yɛkasa yi wɔde duabɔ ato bosia ne nsi ho ne so ama nipa no a wɔkɔdi adeɛ n'anim no osuro sɛ ahwɛ yi a wedeɛ bosia ni ɛdeɛ bɛɛ no na awia yi yɛbɛwura hɔ yɛbɛbɔbɔ nsɛm ho na yɛtietie mu na yɛhunu baabi asusuan ɛde brɔde ho no bɛfa adehyia nsɛm wei ɛne dodoɔ no a ne ka ho yɛ a awiaberɛ mu yɛhyia sɛ yɛde ba bɛsom mo ɛwɔ otek 102.9 FM so na wei deɛ yɛnkyɛ ho no yɛkɔ ahoma ne so yɛne owura yaw ɔkyere na ɔpanyini ɛdi adodoɔ naa de nim no ɛyɛ yɛabɔnwere yɛabɔnwere awia yi yɛmo ha na ada ne yɛfrɛ ɔyɛ abɔnwerɛ saa na ntoma no na menwene no ɛno nti na ɔmɛyɛ sɛ ɔwɛde ɔfibɔnwera mpa adai afepa yɛ kuro no mu no wankasa onwene ntoma no bi wɔ hɔ mebatɔ mebɛyɛ no wɔ ate ase woyɛ committee chairman panyini ɛwɔ kuro bɛɛ so afepayɛ yɛtete nsɛm bi firi afepayɛ na ɛhwehwɛ ya so yɛ yɛse mo hɔ no ɛmaa bɛda adeɛ bɛkye sɛ woyɛ ɔbaa woda wohyɛ dross ne da ayɛ a na dross no aseɛ na ɛkata sɛbe wo baa ne so ba n'aseɛ hɔ no ne yɛtwa sɛ nwi wɔ ɔbaa so a ne awerɛ kɔ ade bɛkye ne yɛde nkutɔ nyinaa sra wɔ ham asɛm na no ɔhye dodo wo na ayɛ chairman wɔ hɔ abɛduru w'anim a ɛbɛduru sɛn kyerɛkyerɛ mu kakra ɔpanyini OTEC 102.9 FM. Na enipa no yɛntumi nkyerɛ sɛ ɔyɛ honhom mu sɛ yɛntumi nkyerɛ woda hɔ a ɛdan no bɛma ne ɔba ba mu a ɔma asɛm bɛbɛda bi gye sɛ ɔhu sɛ dan wɔ ɔba nko a ne dɛm ɔbɛkwan bɛ fa so biara ɔbɛwura dɛm ho biara ɔbɛfa so ɔwura dɛm ho ɛnti ɔwura hɔ a na gye sɛ wobutu hɔ a ọmọmọdé àbí òtún. Ubutu ọbẹ̀yẹ dẹ́. Ewu náà ẹ̀sìrà nù. Na ọ̀pá ọba ọ̀dẹ àpàṣọ ní ẹ̀bà. Na jẹ́sẹ̀ wọ́n twa ẹ̀bẹ̀bí a ẹ̀bọ́n no ọ̀tọ́ bọ́n náà nù wọ́n no. Asẹ́m bẹ́bẹ́ dẹ̀bi. Ọ̀mìà nfun náà gùn máa
Oria, Usika, what the more who no Yamana was a son of the. What I saw, woman and woman of the cat. Not just a meal could not be now, but it's out. Assemble better be. Yeah, fucking be out to say that you know. Yeah. You know, I'm saying that. Yeah, no. Any part of me, yes, I can't not to the like you say. Anybody can say it's to to a woman. And then none of the fight, and I be none of you cry, dear country. Well, we're all baby then. The who's up at my home, or Johnny. Chairman, what's the sad way? A coswa, not do what say ni. Oh, I probably I may say, I finish. And now, a PA ya, a barbon tea say, you know. Any pardon was saying to me and Yaku could grab up on Tiambecase, or Monso, Sadi, any Biayon. Oh, none of them, I may check here, and if do me, you know, hey, say the pardon way, you know, no sabe, ye try one more dross, ya say, and now one more basu me, and ye rocoy. I say, a married to her, and I say, well, you always said this. She said, "Oh, but Sunday, I should not die." Let it be with me. I am my so guy. Chama, wala ni mu ya chichichi, Mr. Ya, minim, ya position wi ye kakra mame. O se, ma be se dunia chira aba wo nchen no. Emu dodo sai na atumi aka se omo no sebe ya wire enyi no. Ene mu dodo sai na se ye twa dross na se ne koye. Oh, my kid, come with us. I'll show me your home. What? Okay. Ya cha mo dress ko ana o mo aka no so ebi wo ha ebi wo so ana get we kakra man ebi ni so a no ko bi so no tani pa we nyina wo mo kire se wada na bi a ye twa wo dross yase ana ye wre wo ba so nwia ko wo mo ntehwe ko si sa ade beche cheche nya sa ade chance na wo hu no na sei wo bu ma na wo pie tu da mo wo bu ma na wa pie ati bu akwa e be share mu na ya be pa mo ta ka ye hu no so ayira Assemble ya wo ma sa de we ye wo mo da wo mo nto wo mo punu mu ana na kwa bia wo bia punu no committee chairman 20 bonyure otumi wura entokuro mu wosoro esi dem ho ai bu akwa chile ni eti fa bi ti ma dem ho bie na ke wura dem ya o fata okay ayi sani pa aba no wo musuro ana wo masuro enam de asie se ma no o se de mo na asuro je ama efu aba ni pabu ayi enku na wo se eya otumi pigum ani ya wo pigum a enku na ya ye de enku a onse ma loshi aha manku na loshi na ase mu David ola ni mu asan sai kra san ten ho kakra sa wani kire benkum a kire nifa ana obi ye kwa ka se so on kate ne de no ma unwie wo de no na wo won saka network ni nyina very good aye na me busa se enku no o se ye enku ben ya onse manku ya omumiemie loshi bi tise bona de wo de sano wa nya bi wa de mo ha no de bi aba
Assemble Badabi. Ono atumi di ne nkumba. So pa bi. Obi about ya one out to one. Omiagu ani. Assemble Badabi. Oba wo dem ho no ansra wo to ho a wo ye den. Chairman. Hello. Bonyure otemenka. Me tonka. Me say wo se so oba wo dem ho na wansra wo to ho a oye den. Omiagu wo ma no so wani mu. Enti wani beti a obehwe na wo ba ni so nyina yenku. I say pata. Assemble Badabi. Na watwa wo dross na senso ko. Cha wo shebro se dia. Obetwa animu no. Na bia wo ma no wo no. Obeya fa wo pepe. Na je se wajagu. Assemble. Otwa dross na se no ode ko anase esensen ho. Obie cha je de. Obie mpoma no. Obie na je se wajaga betofo. Enti obie ho se be ye obetumi amia nku na gum. Sa pepe. Sa pepe. Ade we de. Eye ko omo ba mu ana. Ko bia nde se wadawo ma me ni hobi. Te bi omo ba omo bu bia ka kire wo. If I can't do it, I don't tell us about me and Gogum. Assemble Badabi. If you have for to a crack, Apepia gumu akofo omo to nyina. have a perfect. Je se dross na se ne de wotwa wontwa nko. Watch out, chance. Ayi na nwi ne nso wayi gu ho a na wode ko. Assemble Badabi. Tobia, and you did the answer and do our catch. Yana, I just know you, sir. Your partner say at 20. The new day, I said that the station of the Koyana. Obegan. Hey, na enipa na mo kire se muhu no. Ono no ye nipa ben e wa afepa ye ho. Never saw why a carpenter ni. Assemble Badabi. Odi ni pa was the thing. A shire ye do good also, ye do good show mu. Aha, no. Yeah. Good one, I catch you. I tell you, the mono. And if I don't want to do who one honey. Quite ben na sa carpenter ni no. Omo fa so a suspect by say e you onu ni ehu no kwan ben so a. Mame bako. Onye na ni kunu na ma na o mada. Ana obowura adem ho. Na ne ma bako na. Be no mi nsa ahwachi no mi nsa so to no nyam tiom. Eti o na mo ko ya na akwa no ehu ni no. Ana o tie mo fe na ma le se obi abade mo ha. Edo mo bo bu na o mo pamo na na je se ko na da bi no. Ba no. Ana ma ye hu se ono na o ye sa de. Ade sa dan no na ye hwan dan no okobo obum ni ko wurem. No, ni dan no so na me dem. Na me ire tukai. Carpenter ni no ne dane a one ne yire dem. Aha, na yire kwa yie nti no mai, na yire no kwa yie be na otwe ba ko no mai. E na sa edan ni mu na nipa ni bo obum ni ko wurem. Aha. Na ade achi ya na ma me no okun ni akokwan na no. Ene ne kwa ha mo, ene o se enye ono a. Ba na ye se edan dia so ni ele aho. Aka sa adan no. Eje na o ma ya so twen ya ra chi se ye ko no. Ana ma me no se ye ko na. De se wadi enya ati ye so nipa mu anya de a. Obenya ntradi. Ama no kwa se ko o ma twen sa, o ba twen ba ma sa na nka. Assemble Badabi. Wo hu se nya wan ta ka sa bo se. Anya me hu na ti ko ma hu na ni. esa akwa yese ehu bi ene ode ka asa afedi ohu na tiko ase dia ye ni bia we di beda so na wono sa maame no owura ne dem ho ye ne den on dey trouble when you ska continue fuji de wani sabi o afa no afa sika no wa sa ka to no kon dabi woni bi da na Dabi de mi busa ne se o ma ya ye o mo sa no o mu bi anya akokoduru akasa bi a oni bi dai ofa bi aduna ai amaya ba ko anan de o ma ya ti aje o di ka sa de to wa eti o wu se bi ado ne da na bi a o pem no eti o da ya se no
ana o twa ni mu nje twa ya nko na nje so ne baba na o di si ya na ni ti ya nti o ya se fa na bu o de die si ya o de ne ba ma ni si ni ya sanka o pem so na o be pim so awuram a sa be pepe ene na ni te ye na ni ti ya do ka se fa na bu se ye ka se sa carpenter ni no a ye din kan de suspect board no we ono no ya ba sa no ya problem man ti ya no promo bi Assemble better be. eti okoba 3 weeks ni and say easy asa start ba ene esa nyu ono a asem no nyina hey enti se wo mu susu se ebi adabre hunhun bi na eye sa de no afepa ye kromu ana sa mo na me de me hu se bia o bibi wo no hu o se yesa ebi enipa ne waduro bi aha sa mo na me hu na ekrom ho mpanyimfo no de anamo na mo ankasa nso mo atuo e de afa ho ko bia se so mi ba na ne ko ma ti mi fa mi fo wa twati na ntie le nyina ye gyina ya e ti anamo no na ye ti se e be nyani pa na so no hey adie we pa de endi se pa de wo yo ba na wa afepa ye ho a wo da kira wo sha jeans o anya dugo na ko to bi 102.9 FM. Assemble better be. okay dugo na ko to bi aye committee ye na wase na ye hwe mo amwo krum ho no mo nso na mo ne amutuo ene de besi akire why ye so de besi bia e mama so e ma tie for fatmati atiefo we ya abonwire ya okire ene ne din oyo committee chairman ewo afpaye na asemu a efri hoba akire mu se beye afe ne fanie ya bosumi mu grade ende ne aye very intense is anwa ye hye omahunu se ba bia keka kono ade na mpia ade besi nye oyo ba na woda onka bi nshem unim de beye ade beche sebe o dross no unse dross na nimu no saa eba otonase ho no enne kata oba no ani tokuro ni nyina so ade beche ni atwa sensen ho na bia unku a osra ye siu dem ho no ni afamia pini nyina de agu oba ne so se obutu ho nso a otwa ne saa na wayi de sa oto ho no wayi ho na frim na besin se no wasra oto nyina ma wo besra oto osra wie saa ene de obenya wo dem obia no no afako ga ba akokra de wokwate ne de ne saa no hwe ana ga ni hye G string enti ye na kono eno owre ne ba ni so nwi ka ho to owie no ye na dwen se nkobe fa no enti sebe wode ne be ma no epim si ano unse be ma sa wo be fo oba wo de ade ni si ano a afi na na wo benya abotre no apem akom enti wo be pim awura ma na ga na ni te no se hwa no na boom sorry ya hu ni bio na ga ni de ntia mu oh na che sade na ekoso no wo mo suspect krachi bi ya wo no de maame ne ba ene ni kunu o ma da wo kwa akotwa dross en wo mu ye dede enti nipa ni dimbrika gigigigi no wo hu se wo kwa akowura kapitani bi ya wa ya ngunani ne dem ne yiri ni ho ono nkwa ne da ho wosene kodo wo mu koya kwansa nyamia en wo mu hamu ya ne krompanyimfo se ne twa no pam no ye hia wo kro mu bio kwa ya pam krachi ma ne ko be 3 weeks ni o still ya da su twa dross ya se enti wo mu de wo mu susu se obi na ebia wakoje aduboni bi wo ne ho wakodi aduro ena se otumi bowura wo dem a no odi di sebe sansem hunu no ama sesi a ema ne de they are living in fear and panic sa wonko na oda na ne wakwa akopem plantem by force fizo wa anya wada wa nhwe ya ye beyi u ba so nwi ana ebetwa adros yase
ano na ekoso a ede patabribri enso aba ekronimu no asemi pa so de asemu ba sa asemu ho embre bi bra na e wo fidadam no emse na e go so mankranso yeah mankranso na nya go so ye do twitwa ye no aha enya de otwa ndem we de dabi dom twitwa dos no dabi na ya sibifo a wo mo da omo dam ye nuanum esoro hofo omo ba down ba be yadwuma bi omo nso omo ba so saa ye ba wure koi me kai say ya hafo nkro ne ba yeah ebia dinkia sisi e wo saa areas wo no agemo pambo na de bai eye gos area ho enna saa semwe enso afri afepa ye ho na abai mo amokwan nye omokwan tantan na afedia moma dross ni etwitwa say no o da no am jeans bi pa tight ya ade ne be yehu akrabo for the ketua bi we die well Krobia asem nesro ko teacher man say wo baw dem ho na so twa dross na sivia obemiagum ani o bia pafo negum hwe onim say Krobia more serious note hwe day in day out wo enipa bia onipa bonni bia fa plans a odi bedi ne bonni on say Arabs for take de bia different dimension and then no more ideology way no more use no one say on policy baby never be no more use and now one more to mo na no so say na me so bia so adoto onim say sa lotion no etro eti ono no nya fi na wo ko ba wa nam no de ne be ma hye ho sala me hu no enti say onye miagu ho nko a de ho be etro to di si yaram na wuram onim la so lehim o say adin so enya ko wuram a ebe ye diam oba no say obediem adentia oh say hwe o de even wo mu a mota ne ma twempra kura no ebi ho kura no a oh bla sa wala sa aposo mo he oh omo de oh bla sa why no omo sa question oh was why sa why so what I say and ma was so many ways and ka ontimi be ma oso o ma one na o mo Chris course bi ho so omunya Chris course say wom won na so ye be ma metro won na so ye hwan akra ontimi mie sa wo mo na no mo de Chris course na ne to so a onya kato say twe watum na ade ba ko wakwa no so de o ye sa ne hu ye ne say o mie nkun no a ontio o strategy he say o de fa wachi a ebe fa oto ase eje fa oto ase a ebe ko gu position ni pe eti on fan ko straight o di be si o se de ho say on say ase driller for no omo drill ade no eti on say omo machine bi a ana ai mo so mo de tokro no eti onye di si na patre o se so ebe pati eye strategy badakra enna dodo be nko ne ma ne nso ya wo eno na me kire o se ti o enna me kire se on se akwa na no ene dross ne 98 dross ne bi o ene e ma na ba ne hye 98 dross ne bi na de India oh e free e fen say 2000 by dross ya bi no mo hye eno ya de India mo de ne je ho na tetia no dross tiatia ne no kwa no na kwa na minim de ntia o sa akutwa because ne de wo yense ya wabe unsa we so that say we na press pa na dem ati onu ne de say ne dross no ko de ko yadru anko twa anko de ko on fan ko yadru na gi odi ko de mu oni ma ne ko da na nyi ne nso se nyi no ebi o ho kwan ne ye so what I say afudodo yes a money be I'm telling you a money be nyi fe money be nyi fe we hwe bre na obi okoboko krono e ma ho no afi na okohu na emu abi dabi eti wo yure no position no miego deti no mienku ni go detia dabi bi sa wo detia wo mie be ko nwi no so wo mie pe e be ko nwi no so na enwi na chi no
ɛsɛ ntimi nkom ɛti wɔ yoro so kakra no nya no kakra bi no a na ɛyɛ no amia no ɔde asi ɛti ɛyɛ a woyɛ na wo sɛ ɛma binom no ɛdin sɛ bɛma no ɔmyɛ saa de na ɔbɛba out sɛ wɔne me dae nti wohu ne sɛ wɔne binom wawe papa ɛnyɛ honhom bia ɛyɛ wɔ bi wɔ hɔ a ɔyɛ saa deɛ no wɔ bi wɔ kuro no mu a ɔwo ntetɛ ɔn sɛ nneɛma bi sei no yɛm o take plans a yɛmma kuro no hu sɛ plan wɔ na yɛ take o sɛ ɔmfii sɛ mpɛ sɛ mokyi nipa no a ɛnyɛ di a ɔyɛ bɔ dawuro sɛ yɛdeɛ yɛtete o deɛ ma yɛntimi nkyia kurɔmfo bebree ne yɛ saa deɛ no obi wɔ obi adi ne bɔne kora sɛ ɔtwa me composition aba na ɔbɛba no ɔte hɔ sɛ ɔkɔ ɛti wo na ɔpɛ sɛ ɔkyi nipa no ɛti ɛyɛ wo plans a wo taking as a secret ɛti wo kɔgye baabi na abɔ plan sɛ anadwo no mobɛnwɛn ɛkwan a ɛfa soɔ yɛ yi a tika monwɛn no na mowɔ baabi ɛmaa no a wɔ asigyafo maa no mu hɔ no na mogaade baabi but motete baabi ɛti ɛyɛ den a afepa yɛ kuro na ti sɛ nko a kuro na ti sɛ anti sɛ bi so obi ɛyɛ saa deɛ ɔmo timi hu no ɛnipa bi wɔ within them a ɔyɛ saa deɛ no na obia was spirit sɔrɔ deɛ ne bɔne obia because ɔmo a na ɔmo deɛ na nwi ɔmo de kɔ dross no na ɔmo de kɔ wɔn mu a wɔde yɛ nduro no na wɔn de kɔ ba wɔn de adi na wɔtwa dross na wɔapagya dross no kɔ soro na wɔn miegum otwa sensɛn hɔ what you know wo sɛ wɔbuto hwee wɔbuto hwee no so ataseɛ ati wɔbu saa yi na ɛfɛ sɛ ɛma ɛkwan no esi no ɛna wateɛ na wahwɛ ɔbaa so abutuo so ɔbaa abutuo a ade no so abie ɔsɛ ɛdena ɛyɛ cross and open wunye butu pɛ ɛyɛ very sensitive yɛ hone baabi hɔ obi de ne nsa count nya hwee o ɛyɛ nso ɔmo experience wode ɔpa yɛn frɛ mmaa bɛɛ time magyina studio ha nem sɛ ɔmo sɛ the whole body na here very sensitive yɛ baabi hɔ adun sɛ ka ɔbaa ɔtumi mi na no maka yɛ asɛm bi momfrɛ no na mumusa sɛ teacher ni bi na wɔyɛ ne ho fake malam na yɛ kurom hɔ no a o wɔyɛ ne ho fake malam so ɔwɔ hɔ a wɔmfa suspect telephone call no no afrɛ wo no aka sɛ wo ba wei bɛyɛ sei enti fasika sɛ saa kwanda so wɔ kurom a wɔmfa suspect so ɛti wonim sɛ ɔba bi ɔkora na ɔde yɛde bread ɛfa ne baa so no na ɛne dɛ I'm telling you ɔba bi hɔ a yɛde bread fa ne baa so koraa no bread kɛkɛ na ɛfa ne baa so no wɔn a wɔn yɛ pedicure yi bebree tete mu ayɔ saloon obi wa ne nan mu no ɛmaa ne de ayi wɔn blast ne twi ne nan mu no maame tobo ɔwa so ɔda sɛ eti blade na kwan na ɛde dwiri mmaa na ayɛ ase no ɛmaa ne bi ɛhɔ na ɛne wɔn feeling eti ɔdu sɛ daye wo na sɛ obi ɔso daye na obi fa no ɔhun eti kawa yi wɔsɔ ɔdi wura mu ana obusia no I'm telling you. Ko odi same one obusa because so say dayem ade ba kire na ne ho asɛe o say obi ma beda dayem eti o mu ankofo nom da dayem bebre nya nya daye o amanfo physical be wi wo mo no mo hu eti we hu a say anadwi obi ne bedae he wo bie ni wa no da dayem hu bie ni wa wo baw dem enu abeda de wo mu ne say wo na wa nya very ayi obi no bedae ba wa hwe obi beti be wura no kuntam enu abeda uhu wo mo butu na no kobia mesi obi beti mi aba okun da ha unse waju nyina ba ese okunu unum sa he bebre da so light o bebre da o so light come on me fantini ne de ne kire me me kame ne be su come on me fantini ne de esi ye no fantini ena onya hoho eti onya hoho no ena ho se be ma onya hoho a hwan ne tumpa so da se ena onu no tuye ena onu be da efense efom ena o ma hoho no koda empa so ono hoho ne nkoa anse o mi esanya dada mo ne sumo ho enti o ma hoho ne nkoa da empa no so good ena onu no ti o ono ne hoho ne da empa no so se hoho de ono be ma no ene hoho no e da empa no so ena ne yire ne be da fom ye tu oba na be da fom obeda fom okay enti hoho no hu se esumwo mu no ena oye nwa ena oba fom ho oba ne nchen
eti oba no so nim se ne kunu no ene ne ba beda eti wanya attempt bia o ene oje ba ko ene oje mienu wankasa na ade tie no ene oba na asase nso man be hoho no na okodware ene omoko so omoko akọ bus station oja ne kwan na when no omo ba no ene okache ne kunu se ebe blala ene say adai no say e ba de tin na ye de mi no say my dey no say wa yenya hoho na pre kwa na jufan pam eben ana asami emi kejam no mo kwa na carry tu na kwa na man bye man bye yesterday umaze bien na yen what's the ginger bien na yen awu man bye ehu man bye Edi betumi atu obia. Yes. Maame fantini die. Edi betumi atu obia. O siniki be wuram kwa de a oba na dwe be ye ne se ne kuna ne neda nenso na nusa ne baboni no wa take advantage. Meba kra. Meba. Maame Nshira owo yen live chat ne subi. And was say everyone in the studio me mamo afternoon. Me wo Holland and me shamo. But story very strange and a sign very funny. Ojune ho a won ti ase. Well, yedi mochi. Lawrence Berfi and was nana we dear. Nsembi mazi ha. Ye biebium and na ye show. Owusu Desmond Danso. Ose krobia me wo kokotro na me nso me hwemo awiei ene mo nsempa monso modeba. Antonio Pound was the da bia yetensem wo. Ensem atele na we dia spirit ya wo yinwi e ma ya ase. Akrampofo wo na dwen se enye spirit bi na bia eye strategy bia rapist bia e wo afepa ye kronim adopt e di repi. Teacher needs a teacher no that's all. Oma pam no. Okay. Any fofro ne fofro wo ho. Omunya careful. Oba de na ase say. Akra na me say oba bia nso ni ho a be ma ne beda ade achi a ohunu se se be be man nso akono ho. Enti se nka e bibi sa nso so a enka omo koye no go betima ka se wone me dai. Kanya de obeka se obetwa me draw se kwa ana se obeyi me ba so kwa. Enka obeka sisu se mani ti ya kra no. Nanka be ma hu nsuo wo me ho. Because we say no enti a eye enku ne de ene atwe adwen de kosi se eye monato nti na okoye a na me ma adwen no nkyere me sa efiri se woni ne dai nko a wa hunu kura de onfa ne se wa hunu na eye ne de ene woni ne dai a ade akien ko obeka se mani ti ye no na obi ni mi aba abeda menkasa ebra ba ko de oba de kan twuma ndegna bibi so ba ko de ba ye o ka se onu odi siani enko obepim wuram ene oye hey no ene akwa ne sori dwane ye enti de oba de kan meba don't talk please I beg you oba de wo kan o ya twuma ndegna bibi so twafo I said ye wo kan no e kire se wo ye yanko obeka wo ebra wo hu se anka bibi wuram no o kan ye enti de be enti no ne obi ehwe mo mi ehwe ade ne se uri ti o se omo pe nipa kro ache no enti nipa kro omo pe na ache no ndi no enko mbeka no kro wo se nipa bi asa ne wo krom ha o to mona ti o mona to ni bi abakrom ha enti ke ma ne beka no kro na manasi pi se enye nku bi no de besa na mo ne bete no na be ma nsuo wo ho se be ye dance die se onipa bi a wasori krom ha no oye mona to ni bi asori wo krom ha enti omo hwehwe obi a otomo na anya obi a wo yi oba so anase se bi wodi nku ekogugu oba se enti o na adwe poti ya enti wode ye enti media me meka kire ma no a wo mo sa sunsu aso na ba wo mo so no wo mo mompa ye pa wo mo nyire wo mo ho wo mo mompa ye because se enku o se ye die bi yo a wode ba ye no
e bi kura na mafo wo ye bi kura ma fo wo di odi bi ba onu wa mi di bi ba na di odi ba ye wo be da me ba na wo be de no platform do fa de na wo platform no to aso wo wuri ade mo no oba no ni nku no se si ne hen se si hen de do ko nu wono ye di ni nku ba akura se ekuro ketua mu nso de obetumi di ni nku sha bag ke bag im obi kura de se ne wo drop nu ebi se trankim ebi se trankim enti e be de no wono wa ne di ni nku ko enti ye hwe ni ye enne no se wa yire na aba ne ade no o de ko fifa no enam bibi ntira obekọ no enipa na ni nte yese na ni at na ni be pa no so no odware na ka de enti wo mo ntupunum wo mo da wo mo ntupunum yesi bibi ni ba bi anke da ke ntupunum eno apunum to na nya honhum ti ne ntupunum o eye eyi ti ne ntupunum adebone enti e be da no ntupunum na ka ba ya da bi o kwa me wo de na ade yesi sabe do obi ahye ne ho ye o on se sensi di anke si ba ko mienu ne de ebeye yo na me ense kwone de ebe wo sese kroma yehu enti wo banko a wo dade a wo se wo tutu opurum nyina nipa dunia kire nipa dunia kire ye ni na kwasi kwetimi fa empoma mura dem na de be na nwanwa se wo hu wo no so ebe wura dem mo no de sa anwo no akosra sra wo okay o se hwe ye nyanu mai bebre a bebre kwa so de fie hwe ye ti fie ensem e ba ya ha de e de kwasebu abamu dia sofo ni bi di ye ma ni bi no eye de kwasebuo ebia piem e ma ni bebre ye don for kwa so but e di ma bebre so say oba bonti so obi ni mada. I'm telling you it's not easy to tell the truth we no odi sie no ensi o eno timba bonti say me kwa de odi si te ko bia so opinko ni gum na wura mu a konka obeka so bia betumi mo na eti omo boa mi afi nipa na chi no out of 8 no out of 8 okay out of 10 no 10 plus kra eti okay out of 10 no yenye masu a eti u fi say wo bia de opi enku ni guro to keke ofansem ayi na nko a do risi ye ba ko de enje ayi de na nko a so anya kokoduro no it means out of 10-15 nyano you pa say wa wi wo mu nyina ba ko pe na anko and I'm say oh yeah ba ko pe na anko mo ma san wa wi wo mu nyina because oh yeah maso ya obo say ade aya wo mo ye yin so mo yi mo pa so akra ene de ya fo nyama trasa o eye atiefo obade susu se saade we yi ekoso no enye tra bibi wom enti woni aya be ye wono mo saade no enyere wo mpa ebom akra mpofo nsusu se eye obi a woye mo na atuni na owo krom ho eno adopt sa strategy no eno de yes ade no wa abonten nsusu se epono wo da watum obeti wani no na wo ba so nwini abedwere wo dross ye hyew ase no e katakata wo ba tokro no ni ebetwa ato ho ni ebie ni apinku kofo ni adiagu ho oh ni apia de ni adiagu ho ni eja hoko enti mo amonso mo hwe yen wo YouTube mo amutie yen ewo 102.9 FM so mo munso mususu se saa de wi eye de enti se ne ete saa mususu se de yin ekrom ofo ma no wono mo da wono mo nye because ye wo ma bebre a wo mo da kra no a sabe omo nhahwe obi wo ho hye ne dross nko a wo nhahwe nka ho obi so ho no a wo hye ne night we nko a dross yi kra nso wo nje bi tia ne wonya ba pigum dia ne sane na asemasi enti mo mususu sei obetumi aye WhatsApp voice note na de wuwu susuo ene de wuhunu ne se krom hofo ma ya ne ye beboa wodom no ye na ye voice note na fa send ye number wo de be fa so ye 0244 211 772 ana se fa message bra ewo YouTube ana Facebook na se William Doe ewo duma na afo ene wo se na sa case wi eye physical and not spiritual raskaba osi akra ya akra bia sante mame manwa ha na enuoma nso sisi o enuoma sisi pa yankopon onhue mobo na die sisi no ano ehye menka asefre me say your voice note mama mene KNG bonom ne de time heba mixture aduro no aba na aduro ya se winya bi na se obobo a ebeboa wo
3D ya de amonu mu ato woje wo hwenye time herbal mixture ena wonomo a ebeboa wo me da bia sa duro we me ka de kire mo se entwen yare ansa na wakotobi tobi nonom na mani padua no ne honye den na yade antumi ammo akra akwaba yenya na mpomu nyame adom bia boko ena wiei ya se de ahia bio time herbal mixture se ka me nkumpa nke nka ho asem bio nanso wiase ye se ka kaye wo hwe no egugu gidie sunsuo ene gugu ye gidie sunsuo maye yo me da asina na ya de nkia kese besa mo bibia de aba Tech 102.9 kasa fidie so anokwasem se ensem ne de wokasa no aka ni nyina nanso se de akan no empenfo se aboso ba nti na ma ija paye nti ehia se ye besan aka bia to so na etimi so aboa ma so etimi ada ho so ne ya owura fi ne ese otimi ka ye betimi aboa amu apumuden no so etimi akosoro ne ye ho adwuma sisi a ede ama Tech kasa fidie so ne nyina ne se time eba center fo a ye de afato ehun sa bia ne bebe se ebe mu apomodene na ya dwene ho amoa no madupa na ekine bi no umfa ya wana se ahunedie bi enkoto aduro basa bi nom ema no nkofo ha ne amane enso emfa mbre oda bi nti ana abre bia ote enka okasa fidi ahodo nyina so se ye bon ka ye ne ya kyerɛkyerɛ kwan so otimi fa so de so otimi ye na otimi nya apomodene no nyina time eba mesha ne kiyenje eba capsules hu da euro ena ye de ema wo no hye no se ukọ mamu ha no ba bia ye to aduro bia ena ba bia etu nduro ton bia nso a wonsa betimi aka time eba mesha ena ki engine eba capsules ibi na nso wetimi ato akwakoton empo betimi nya bi ato akwono ma na boa ama uye edie ena apomudie nso etimi akwosoro pa edi amount obehye no se opese ofre ye nko ade a ye na ma edidi edwuma no de eno ane 0244 417 669 0244 417 669 pachotenie ye nama no 0244 417 669 0244 417 669 sa ofrenya ya baje first na nchiremu bia nso yetimi edi amount onedo for otimi ka isha no se yare ohoi ya papa ewasase so obi aka cho se amama nka masem no na efri yare a ebeto omikwan ma na se yare a eba be che me ya wakwantimfi eno nti ana mandru fie anka masem nanso ene ye pen so dia no kwasem se obo ade no ode na adom achede no edodom grofo bebiri a omo nimde ni hunumu a omo mfanya bibiduro emfa manipa nam se bible no ka che se edi na aduaba no mpa ne na ha na etimi asayare enti ocheche na adom no ode obia ne dia edema no enu nti na Dr. Kennedy owusu agimaya nyankopon so na adom achede na edi acha na ode adura ye fe no time heba Mr. Nicky enje so edi aba adwaso ya sa aduro we bre free brace fa eba ye no ebepim sa bre ya yiwo mu obi a wonu maduro bibia na danso na pomudin mu ene na ho ode nsemu ache se enoma nyina konkan enoma nyina so ediye edema no ewo na abrabo mu ade ya pa so nuado fonka bi nhemu na oti honom na che se sebe opra ne dia pesa wo ye na ahead o wa abrabo mu nanso na impofiri mu na yare bi abatu kwan mu ebasa na ya ye pa che se basa wo dwuna endwene wo ye hwe ya na enye etimi kura de hawo ne pressure erebetu ni padua no so anokose se wo da dwene se ebia na sabre na adwuma bia na se contract bi akwantu bia na eda wani mu esanka wutimi kɔ anase wutimi tu na enso yare be hwe awu kwan mu yare be hwe kwan mu a oje wo ba disi ho no ma sabre wabo atranse ya wantimi anko ne basa na kwakoye din pa ede ma ona ya dwundwene bebre na ede aba beto so na eno nene make a cho say uhia adru efre no time heba misha ebia na ode yare ne woni padua no yare aye krankro ene yare no behwe ede abeche na ekọ ade acha ye 2 days 3 days na yare no asan aba afi woje ho a enje ya na odwene bebre se na menko ade eba ne sen na aden na yare ntimi mpa me hoda na se yare entimi mfiri me so da ade ntina me de so ha we entimi mpa me hoda emfa mfiri me so dan nyina sika menya wo se me de bobra no sika menya wo se me de hwem ho yare no na afi na yare eba be fa ni nyina ade afiri me nsa ade ntina wo se etimi eba saa onuadofo anu ntina de time eba me hyedo no ade ama wo enka se yare bi eketwa enti yare na aba osu no hu ni se yare we de je se entimi nkumi ana se yare we de entimi nya mehwe
ono kwasem se wan hwe ya sa yare na umu na na yare na uhunu se yare kuma bi no eno mom na ebedu nya yare bi ti se 3D yare we bani padua no so a magidigidi ban se be yare we se mpo na ham ya na se yare se na bani padua no so na se nya bani padua so na se wan hwe ya mete wa bi ni ebetimi aku ato atwe ebetimi age wonkwa e da firi wunsam eno tira mpan pi no obi wa na 3D yare mpo ka no ho a no wa ye mre da faako ensu a wontimi numbi aduane a wontimi endibi ono nso a wontimi enkenya no ho nante ekura ne ho ayedena ma no afebo sena mfifirefiriw no akoma ebo periperi wakoma tie ani onadofo ateme nka yebehwem ni nyina no na eye 3D yare na akofa sanso we ede abrewo ne senti na yekamfo adura ye frɛ no time heba mesha ede amawo abra benom sa aduro we bi no de e se etimi kenya oni padua no ebo ani padua se so oni padua no ye pa obi wo no mo ateme nka eya no wanu mo ato wuntimi enidi aside ahomre odanso wuntimi na anokwasem so bu okwa kete so a ontimi na obeda no wato no oda no wato asa na afeda no humi nyina ti otwa no ho entwa ade ya kwa so wasen asori anopa no na afeda no hunam nyina tutu no obi so ho no monya da sori se ya na ne nsa nyina tiriti na ne nyina tiriti no ontimi krampo ntia ne na so no anantimpo ade akwa abontre sa ne ma we nyina emwa pomodi wasem ntimi nkosoro enutami ka cho se hwenie sa so obi wo ho no anokwasem nie ose abere bia na nse achime sa ni pos won hwe na so yo senkania ubetimi ama kwanhia asi ubetimi kura ahwere won kwa anam sa na nse che wonan na woka na ebede na wetimi de wonan kura bo break ebede na wetimi control car na uyusu no enu tire hia sa abere bia ba no madura ebe yo moja mo adwuma yo ntiri mo adwuma na ma ntiri matimi abie se de be yare dom bi no enti metan peduan so wabra wani enda ho so enti na pen for de asemi tu wonam de manchiri ma se yesu so biribi ansanda bone da no atimi aduru honom ade amayen enu ti wuti asie yi enka se wo se me yare na se me hu se yare bi bani peduan so a ansa na makokotu ho na mom pen for se utirinya ada benya nam no wanhwea no wanya janti nene na so otimi ma hom ne so na otimi kopa aduro otimi nom se de be ya bebu ebe sie so ni pedua no na echina bi ne nkoba se fe na kopre akopa aduro ni bi be konso na bia na enipa salai ho ebeduru so kro na de ato aduro na chese wo de na so otimi to no aka che se aduro na ope no etimi asa enu ti sabre yara kodra store pharmacy eba shop Lances chemical shop also pedrona a time I watch eda ho ya bo antuntum su esi ho ye de red attre time time ede gu bottle no ho no anase box no ho no se unya bia eno ene be boawo ebe yare bia wo ni peduanum so ni efi bia ba ni peduanum no ede afiri ho nom ede ama ho empenfo si asem kese eba eya na franka ensi so sabre ya onam ho ya odendenden se wan hwe ya minute ya wabi yare betimi abo wahwe ho yare betimi atete yare betimi atia afa hodie so amwa nhwe ya edo be konse do enu nti ene ye kanfo edura ye fe no time ede ama wo abra benu bi ne de so timi ye ho adwuma pepepe ebia na yare bi kro ya mmoso no nche so no time na entimi nya adwuma empanfo se achinye nti ne kusonkru so ya ne ye hwe ahwe wo de ye wo se wo de adura wanu ma ntimi amwo nti wa pa ba wa aduro no mu a wo de amenka cho se wo se wa so nsuo asoa ensa ebo said ye mu duro tia me so me ka cho se wo soa ewo a na bo se mu so edu papa enti bo modi ansa wo de oba no time e ba me sha anokwasem se wo se wo diska kwoto aduane bidi na se aduane na anya wo da anya de so be diska be kwoto bio enti wo de wo se duro na wanu ma anje wo no wo de festival na so time e ba me sha no so hwe na anya de se be du hwamo e be ye adwuma no kra mo wan hwe ya be ka diska na de toy no mpo esua enu ntira me ka cho se hia sa bre na bre bia no obenya time e ba me sha ne bi no watimi ano no se de be ya e be boa na sie oni pedua no na mo ahoɔdene ma nyoma nyina so atimi akɔnkan ade ama wo me so ye na ma no 0244 417 669 0244 417 669 patroti enie ye na ma no 0244 417 669 sa ofanya ya baje ofasuna nchemu bia nso yetimi dia ma no afen nso edre friend KNG backup so nuadofo say ya onamu ya wie bi na etete wo empo se wo ye bema na so oba o wana nsansa be ogu sabe ye wa himfie honom anampo bema wo wana ensuo fi bema mu ba na bema mu ye oya obema mu hyehyew odwo nso awontimi anunso ye aya na bia kodware nsuo me free sabe na hu se odwo nso anamu ja edi akire afema odwo nso anamu ya oya pa ye me srabo
ahoden aso be no madura ye frɛ no KNG herbal capsules na etimi aboa ma be ma ahoro be ma nim nyina na afei nso mo awa bia betena be ma nim a omo yoyo be ma no mo ha wa mo tete wo no na ne nyina nso etimi afiri mu akoma ho nso etimi atɔ kama ma ne omo nyina nso akonkan ede amount okwa drugstore pharmacy herbal shop Lances chemical shop biara ya to adura also pe KNG herbal capsules a oba ebe siesie o ma no ama na ye kama na be ma nso ma me ma no so ye kama na how biara na se arodom bia betena so no tu na ase ede amount ye na ma no de 0244 417 669 0244 417 669 Okwa drugstore pharmacy herbal shop Lances chemical shop we biara ya to aduro and be bia tu ndro ton so a won sabet me aka KNG herbal capsules and a time herbal mixture ibi okay the number no 0244 417 669 say o friend ya ye bejo feso mo yada say etie for prince no na awia yi ofiri KNG fuakache ena waba besom 102.9 FM enupa ho asam no wakade a kire wo no de wo beye eni so obetutu anamo konna kope bitonom na wonom a enu amoda ebeboa wo wasogusu a wutie 102.9 FM utek ena utie asembe ba da bidwumadi enu an egusu ayede som wo no ba fidie ne na hana me ba me bebo mo ne voices amaye voice note amode abreye afa afepa ye case a na ye bobo hui me bebo mo nso madwenkyere de amamo me ba sesia sama yi obey mapom din beko yi a na 21st clinic What 21st clinic dear esuna fidie a ye de yenhwehwemu ena esuna fidie a ye de sayade ye wo emfidie ni nrupa ye de sayade o haw bia na etri akoma yade esikire yade ahohwehye wo sisi wo to asentini atwetwen wo ye funu awo ne enam nsensem 21st clinic ye twa scan ye yemojamu hwehwemu afeti esumasem se wanti woni pedua na se a wonte ayare sase esono se wa ahoden ena esono se wa apomden yare bia woni efire enti anuma duru abra wonim yare no kofa bai ene da ho no 21st clinic wo branches bebre wo kumase wo ba 21st clinic wo ahwia omone ahwia total filling station nedi animhwe a eben alpha radio Accra ye wo domi market heavy do dining a ye nkrabata bi nso wo BA any sehwi freyen wo 0540 311 311 0540 311 311 ana www.21stclinic.com 21st clinic ana ye wo krom never be true my betting so mame the wood ointment eye kama papa the wood ointment with the true wia wona baby na ye wo ya ebedu from enkuya African Health Legendary Ointment of the Year 2018 award winner asem ne yakin akuafo a wakọ afuom aba no wabre afrafo a wakọ epo aba no wabre adwadifo a wakọ adwom aba no wabre adrobafo a wayi gears ya drive a na wabre afitafo mesinfo obi asasabro ha no meka ja hwan wudware wie na wo de the wood ointment twia wobehu da obeda mewura mebe nko mi sisi ni mekotodwe nyina usisi mpo de enyo na abeka midibi ko twi ho nyina na do wontam the wood ointment our pharmacies herbal and chemical shops titru King's Walk Herbal Okaishi Dodua the Wood Scientific Herbal Hospital PM Ubenya phone numbers 0241 244012 and 0201 681717 the wood ointment Fetchina Beko when we send your police in your draw imbusaba mesa amama hoden refuse to grow any offense wa beka ho ahoden immune system o nyankopon e de awura ni padua no musam moye ho ban no enna sa wonom imbusaba mesa e pagya immune system na bribia ya yare antimiu sese die amanfo dodo no a na di imbusaba mesa do ne ho adanse yesen enyarewa horo anipa enyina etimi ba ne so ene nyarewa kese enka ya wuti ni din ene ho ka na oyemu ahyew nyina no ebo ye ho ban afiri ho enna wo mpa omu wanyarewa ne dada na omu nom doctor enuro no enno
wonom imbu saba mesha no a emo mo ahoden pintin ya wo mo ntimpo se yare ehye omo ho imbu saba mesha ewo kanshi ene o maimu babia yeto enuro etufo mfre 0246 208496 FDA ahihye se adwade nkrato yi magye atomu se ye afi we pa de menti ase otentene ne betene ye pekra meja no sese manyini mintwen wu mama senhye ana koma de obetimi awomra aba kwanto na wo huntokwa yi nti uda so no yereko na men ye dei na men fa ne nko ye tie wo fa ne nko nyamensa wom heba center abrewa basna de ho maame no ne din na dwuma sese wadi mfinhye de wotwe ne akire na bibiduro kan no de beka mo saa ane na nya nunkumpo etwere sisie ne yafunumu yade be me nkwe wone so enamu yade biara otenete se stroke abubu agu ho na opesa wonante biewu a nyamensa wom heba center de beboa nipa tumi bie na no kase ne yade adane so kwankro te se wudie yi nanso wuduru nyamensa wom heba center nyamensa wom nti ubenye wahoto kumase ha se paase bodwesanwo ena nyamensa wom heba center wo eni abrewa basna de nkasa wo 0246450718 nyamensa wom heba center medene kwa hosisia ugidi ajonkwa ko Druswabia Election Warehouse Emrena Sansu Biam Abaiba Abaiko Mfiena Bia Yeto Abayi wa Mampani ni Mrasebedafo Afi wei so hwan na ekọ na hwan na eba Emre ene dache ene beti Enu nti o Check FM your Election Warehouse at the report Befer TV atoye ni ntwono bia mu abrew On the 7th December Bronya Bosume ne da etoso nson anopa no nson pepepe na amanyo semu animdefo atnase asia kutire ade abato numu abakosem mpaninsem ene hunzunso aso nyina abrem sepane akura frito fomu a yemfa nkame mu enti fafidie to attack 102.9 na tiebi attack lesson warehouse ya de mamo fenchem 2020 yetua manana o 2020 yetua manana Minyanum Ghana for enyuma nkitenkite ene nyini bua ma Ghana sikasem ejina ne nanso na etimema no ba kese ebua eme yenya enyuma so awo yempatam efri enfie mpinu ne du enso NPP etimi aboabo sika no ama entity ahodo asan so ama emma contract ahodo a wo mo ede ebibie enyuma nkumankuma bronya bosumi kaise wa ba wo beto no ede ensa kese ebeba eye Ghana for dodo no a wo mo eye adwuma no wo a epe adwuma no afemu Asidankoma NAPCO, planting for food and jobs, one district, one factory. Muma ya moya nkoso mo bai. To Obama NPP, to Obama Nana Akufo-Addo, na mani fie 9 ka ho na wonfanye pi ema wo. Na sitini alawai, nana to abetria. Regional creation, nana create amaya. Okay, yada mo ase areshe ya koya ya sabe bio. Ahaye 102.9 FM ahaye Uteka FM so asembe bada bidwumadi no ena moaso eguso a mutie na sane yemedi nkan ye ede kire mo no mo adwenkyere amato amane yen no abegum ofedi kan ye bebɔ ne kama na ye de amamo na ya mo nkan hye ne nso se mo adwenkyere amode aba ewo voice note so a ye bebɔ ofedi kan amamo yi eye Charistic Ventures for Daroma ena onomo so yasene amayabo edi amamo wonom na de Zahara mixture ene Zahara G capsules onomo de aba enamu yade ho adwuma na eye mesrew se woyi oba oye bema wakote enamu yade bi no wakwa enko esua na wusu ofiri se nsuo bi gu wo dwonso a obema mu hyehyew woten kampone wo nsuo egu wonimu sebe oni bema hia na waya ase hyehyew oba nimu no ne hoye wo ya se wunya Zahara mixture wunya Zahara G capsules ka ho a memfa nya akwadworo ebeboa wo pa wate ye wo Zahara man capsules enso wo homa mema sabe ono mo aye mrempam so ye bema no aye mrempam a o mre we ni firi bibi de afiri no ena wunya Zahara man capsules ni bi no mo a ebe ye firi ho na wanya wahoto obi o ho a sabe oni atenka bowura baby a yeton no bia na de wo pen bodina to na beboa wo pa frey en 0246 348334 afa 0248 569335 unya fresh ahoma we pe
Caristic Ventures for one of that is a Hara Miss Chinese Hara G capsules no ban beje so na dia wonti asie bia no obechirichiri mu nso kama pa na ode amamo. Okay, afa mu adwenkyere amode aba first half muntie Pambo Nyamios International Carpenter na asabro bedru bronko ye baby atom na meme de misusu se enya akosi kwe na akopie ho adanse bru akosi kwe se ne dwuma wodi ano enti me de me so akosi kwe na akopie krumo ye sa ade no ade akrampofo kan mefo ano so pa pia o na good afternoon oba media ni ene krampofo ya adwene pa na oba akra on da kwa ne da se ebi ko ha to so da so kra no wodi nai dem anda no so kra wodi nai Lanka Besse, say, sa de Corampo can pepe, the Blina, Muntiminka, Onka. You probably come on Canoniano, Onka, the Corampo Cano, sa pepe. Come on. Robia, as a movie, a more rampao. Eji, Nipana, on farm cooning Musa. What is why ye know? Na ne ho nsu akɔno no wade nsu nku na sa afra se ne be ya wa hu kura na nku no afra awie nzo wo kyerɛ mu no ka se nku no eyi ne bi sa lotion no de emia a ebate se eyi no cream na ebate se eyi ɛno no bi no wo de ye nti wa ye na awie na ne hu nsu na ba no wade ye no na afra Krobia, good afternoon. Make us a free tools. Let me say, a home be na betna, sa, Kurumu, in the Casa Kurumo for money at the home. Your family like make us a free tools. Oh, my bye. Nana Krobia Santimemoa. Nana original Chasini, aka Abijo. Minimum Fasco, Magalito, the Sissimai. Nana more market, Conano pay any day. Nana that was sample of Futupa developed out the brain. Nana made me to say Crumo Fono, or Beba Jason Tientiano, one Sabia Tretre. Sano, and you say when you know any at Nana that was said the Biala that buffy the cases, no beer, Mechama Blabu was your day. Nana only Yakupo Mojuma. Piao. Nana yao asante krobie akre nana we oba oheneba bruni amekase free afrancho hemai na me madwenche wo we ni mun se we enyakwa gise bibiu nti empendefo na ho nempe na omu hwehwe medas. Hello nana ya krobie mamoni adwuma mekase free na avon fashion kwade nzongo asoma mo kan de me wo kan ene se ma na okro mo se de se omo wa hohehie mu pa ti wo yesu jani na te wokra na we boa mo akope be ma ne nada nti me de me nsusu ye de se wo yesu jani a tu free krom ho na nyame ya adom na wunya be ma kan ho a na wasa akotena na omo mpa ye nso se ye honhom o se ye honam o nyame nkwa na betima hwaaje wo me tia anavon fashion de my phone nyina. Akure wow this ya state boys ni akura me do Canada Croa e fra hono so I'm learn about this every Ghana bin akura amin chacha uno abija ko nyina akura amin chame ankasa master here do our Ghana so I'm learn about ball akese ni champion a odini tim akura mi say the crew of man o me ye bebo o mo ne say omo ma ma ne be mi no bi nhyeda na so na me ma ne tete omo penkuti be bi nti omo china om de abuna kunu me da se tia Kro viana na wa Santiago no ponio yensem de BCC o mi de mtusu se ma no kurumo fo ma bia nkoye pieto e dadie de no mpe credo mfantum aso munya pieto e dadie na credo de muso e bebo mo pa piao. Hello na Krobia, good afternoon. Ya damasene juma pa mo ya ma o mangana. Make us free yase e container se yase madwen tira kra me chen se nya ACC no e man no kre no me na ye support no yemwa ana ya Krobia good afternoon me no abedwa fu nyina tena se azema ventures ni kuno ana na me sila o se da ni da utuefo efa ana ma ye koso wiase enyo na wo educate ye na me sila wa sembe beda bidie mantie bia ayana mint na afutu na aboa mensu ye pi azema mi aba mamenti agena of Chingy Sport ni akwapla new life bye bye to good afternoon Louis ni me kase frado watu kra semwe de wa no shi gidigidi pa
Ubi ubeda sole no by a church uba sunwi di anose pa me hwe ni Asemba beda bi. Okay. Akure mi pacho. Sa engofo no. Owe sa no sebi. Omu okura mbone na me nua ba wo ba beda de so ye ne se se akura ko omu pompa ye na mpa no me ni ble bompa ye kire wrade on fendim agro o man ni mble se kurokuro no omo ni mble na mo do mo mpa ye pa empa ye na omo ni mble na mo. Okay, yate we ye ofedi kan mo adwenkyira mo de aba na yabo e de amam no ofe to so mienu ye bebo e wa afidi kro ya so na ye de amamo ye beda Dawood Scientific Herbal Hospital for nso ase wonom na de Dawood 360 capsules no aba ye aduro ye nea ye nhoma ye wo e wo Ghana hayi sahwido kwaye kasiem enu abawura kotwitwa nhoma wakeka makoma konso asiani na wode aye sa Dawood 360 capsules yi se wunya Dawood 360 capsules no a ensamrane ni sisi na de wom ebia sisi yade enti se wo ye bema oyi oba wa ye mre pa wompem aduro we ma ne mema nom oso oba de obeda ye mre na wukunu buo na wuntumi nsia no wonye mre wa ye mre wa hwe yo bekọ akọpa de obebu asia de bi enti wonso nonom Dawood 360 capsules ne bi wasisi yade pa no hye ewo wo so ya utumi kontinu mu nanso wo sori ana ye den Dawood 360 capsules ne bi nanom adekodi akofa omre hwe wo mpamu aba no se wonom sa duro we yi firi ho emma wunya wa hoto afa ye wo Dawood ointment nso wo ho eno de yesi fatwi na ebekọ se wo ba bi ya wo ya Dawood ointment ibi na fatwi na wo di twi a wonyi wa hoto sasabro wapo ne wapo so wakiri bremo obi wo ho a honam tutua nkasa na wo ne so wonya Dawood ointment ni bia fatwi enti nro we ni mienu no da ne da me ka kire wo se enantibom ode ointment ni twie no na capsules no ononom uni problem baby etu nro ton baby etu nro bia wura mu a kasa wo Dawood 360 capsules and Dawood ointment oba oteke femfi ahwehwe asem beba de before nso a ubenya bi freyen wo 0244 886437 0244 886437 na yene won kasa na de wonti ase me yangirim emfamao Naskaba clinic nso your ultramodern herbal clinic ahenema kokoben na yedi adwuma kumase ne obo ase kwantimpon yi so na uyi obi a wo nompemu hawo wodi anante wachinie wunya anu yie bra Naskaba clinic ne yenhwew ya wa doctor fo a ya hyedade won mo akọ China eni India amwon mo akosua enompemu hawo ho adwuma nkoa wate se stroke yade aka wato ho awo ho aye woden wachina na wumpe unya bia prostate mu hawo esikire yade ana hania fibroid yade edi wunya no se wo ba ye yanhwehwemu na ye huna de kode ekofa asade no bai freyen sesi ane no won kasamfa wo hawo 0244 120 269 ofra ye beje so Agbeve Herbal Hospital ye wo adakojache fakaya ekwadwe so wunya dru kwa moa si station ho na ebesi unu ni hwe ni mu opposite pepepe ene ye Agbeve Herbal Hospital na hey so ba o yade a wode nam obi wo hosimiti edwa me ga obi wanya yefunu mu hawo obi sabe ne mensem kofom pa ebi efiri o etumi ye bi asikire yade ekura na akofa sa hawo no aba ebi awusisi yade bi koko bi na hawo ni nyina Agbeve o de ba ye hwehwemu a doctor for no won mo aben wote yade ase wodi nro be kan wodi mfidie be hwehwem na obenyu ahoto wate ye di mona soap ni mona cream nso aba so you obi ahonam woni nsansan ne nka bone wo ho a de wo hia nie wa tri di yade di wunya pa no wodi ye Agbeve fever umoja awe eye anini ekobo bi ama wo nonom Agbeve tonic na beboa wo
Obabi yo ya miemfa agbeve ba mo nsrasrawo. Enuro ne nso baabi eto no bi akwa abenya bi. Na emom agbeve ayaresa bia ne de. Obefa kaye kwadwo so asikwa amo station ni opposite ya wo ho. Frɛ yɛn wɔ 0246 59 5256 na yɛ no won kasa. Coffee organic tiger nut powder atadwisam no enu nie na oba Otake FM ha obenya bi. Afi Kumasi ya Breman Coffee House wo ho. Breman Osai Kwadwo Street ni mu UGC kwan ne so. Coffee House wo kɔ hɔ a dodo bi anzo benya. Na sa tadwisam ya make ho asemi eye 100% organic. Bibi amfrafra wo yi obi asikyire yade ani mojabroso hawa de wo hianie woni atenka de wo hianie we immune system na ye mmere enti yade ta abobɔ basa ko pa tadwisam ni bi na di wo so o cholesterol kosoro bebidi na reduce embe fats no emfama wo emoja betumi adi afrusa ne yie ewo wuntini mu se be ye titriti ye bia nchechew ewo nipadua ni mu a udi atadwisam a eboa wo oba wuni nufusuo mu akwada wawo didi atadwisam ni bi na nufo ne nhyehyɛ fra yen 0247 995 160 afi 0247 518 123 unya bia ebeboa wo awia 21st clinic adwumayefo nyina mechiachia mo Dr. Kodua ene ada doctors a mo ho nyina ya chiachia mo eye wonom nsaso ena sesei omanfo enya wonom fa ahodie obi wo honom a ose ne to ase twetwe no entire ni mu obi wo honom a ose na nantu obi kura de ne nanti wo gina ho a ne mu bɔ ne pe na twe no pa dako wa hwe ya stroke ebo nka ye bebu buaguo obesori wuntumi nsori biom na afi wo chiachia na ho wo so o problem no a fabra 21st clinic na yenya hwehwemu mfa duru nkan wate oyi no to nkyane aye wo yade bi te se hypertension diabetes ulcer typhoid sisi yade na mu yade ubu nsa wusu wo bre stroke yade nyina bi haw o de ba yenya hwehwemu de duru kan ho fakaya eba Kumasi ahwa mamponten kwa so ahwa ye ni total filling station no ene di animhwe wa ahwa ho ye ben Alpha Radio eya afra ye 0540 311 na ye no won kasa awiai me wo opanyini bi ewo manim ha ya samobeka ya na anu fiada papa yi ena o enipa ni mu pa o dia na mani pa ni mu well I mean just say me obia me ye oh yeah me good na me penipa be wi am situation ni obia hu me a e masem sao ya sem so oh okay sa na nya kwambone so ena wo nkodi awu me nya ni pa bone fo kura enti so obi hu di anya hwe me bo oh no problem ya frozai a friend Otio. Yeah. Okay. Wada ma hina ofi aba ha Otio. Ipacho metetafo. Edi asem na de waba bedru yanim ha Otio. Bra wanim na kase go bibi nim. Well. America kranie na madamfo aseminua madamfo ketwa. Oba mo be ka chem se na damfo bi wo hanum na opebosia kakra de akofa ne nema ada so disika so akofa ne nema bigu ne store. Opere bosume na mse na oni no so na danfo no ni ad na mse se wa so nim ne wa hu nyina no so wonim on all this kind of command kon so ya we o person was 20 million na mse okay no problem any say dia konfa bibi mra mbesi onfa bibi mra se be ya wonwa anya na bibi sa me no so woni no ni be ya kata to so ni ad na mse no problem na mde sika ma me nwa keto no so de command na danfo boso me so ye en wode infaso na wo ho no e baaye to de baa no boso mi bi oba na mbuza se na sika no we no so sa de atwa ne ho ba kwa ba msi no problem an wo sa kwaye nti boso me ne sa so ye biemu no na me frɛ no beji sika no se jack na unipa no ade watene kan wo so obɛfrɛ no to frɛ no ya wo frɛ na won fa mbusa no so frɛ na won fa sa nte di na boso me ne so no di na wotwe baako na mienu
ɛna bɛtɔɔ so to so hɔ no mo saa na ma bi frɛ no ɛna ɔka kyɛn sɛ asomasi se ni na ɔbɛgye sika bi wɔ hɔ no mo na wonyɛ sika nti mfasoɔ ni nie eti gye mfasoɔ no ɛna ɔde mfasoɔ no ma na ɔde ba nti na yɛ sɛ bosome mfasoɔ no yɛ deɛ yɛnsi ho no nti wo ma no bosia ne sɛn me ma no bosia 20 million ne nsi ho bosome bi ayɛ sɛn nsi ho bosome bi obetua 4 million 20 million bosome bi ayɛ 4 million bosome bi 4 million wow adwuma a woyɛ no ana me pa so me nya adwuma me pa kyerɛ sɛ bosia adwuma no na woyɛ me nya bosia adwuma no bi kwa na obɛka kyerɛ madam fu bi wɔ alaba tia obɛka kyerɛ m sɛ ne omutu ɔsram so ne mako hu madam fu no me no kurenti no me kwa madam fu so de maame ɛna me de ba me de be mla wi to aso free hɔ eti bosome ne so yɛ na ɛmaaye first one de obetua mfaso no second one so so yɛ no bosome ne so yɛ wɔ sɛ ɔde mfaso ne ba ɛpa ho kura pa ho 2-3 days we di apa ho na wɔtwe na miɛnsa ti na miɛnsa bɛ na madam fu no obɛgye sika no ɛfrɛ wɔso hɔ na obi frɛ ne phone so sɛ asomasi sika no obɛgye wɔ hɔ no no wonya sika no wonya sika nti no gye mfaso na ɛwɔ so no ɛna ɔde mfaso ne bae atie no saa 1 week 3 days ne bɛtɔ so no madam fu yɛ twene frɛ wɔdu ne phone kora frɛ na ɛkɔ hɔ no aso ɛkɔ so ɔmfa ɛna me yɛ di nti me ka kyerɛ na obɛgye sika sɛ akɔ hunahuna me saa de we de no mentimi saa because say wutimi wo phone kɔ a yɛmfa me so menim wo fie ni ade nti one day bi na me yɛ sɛ no me kɔ hwe ba bi a wɔde sika no kɔma ano no ɔno so te bɛn yɛ hɔ no ma me busa no so asomasiwe na me yɛ sɛ okay me so na sɛ da akɔ ade ti me kɔ no wɔ ne store hɔ no na me wura hɔ na me hwehwɛ ntaa ni bia na so we na pram si de bi na so me hu sɛ madam fu bi hyɛ atare t-shirt bi ɛyɛ asomasi no wɔ sɛ ha na ɔbɛtɔ na mma ba bɛhwɛ bi nti man ka no kwara nkyɛn sɛ me hɔ na ɔbɛgye sika ndem a wɔ ti me de me hwehwɛ ntaa ni bia o yam so de me kɔ atie bɛba enti ɛba sara na me ka kyɛ ma na ɔbɛgye sika ɔmo ne sɛ ɔnka nkyɛ akwa ne sɛ me ne di nkɔmɔ sɛ akwa ne ka bɛɛ di wɔhunahuna me enti ɔnka nkyɛ ne sɛ baabi akɔgye sika no nipa ne sɛ bosom we sɛ ne so a ɔno so akɔgye bosia ɔbaabi bi wɔde kɔyi ne nneɛma enti wɔsrɛ no sɛ bosom we sɛ ne so a ɔmfa sika ne mmra no ɔnso mfa ntwa ne ho na wɔtwe mmienu na wɔtwe baako bi na sɛ ɛba sɛ wɔsɛ hia a aba abɛgye ɛna wɔse yo wate ɛna ɔne ne kasa ɛma me kora ne kasa fon so ɛma ɔte aseɛ enti bosom ne sa so bi ma wɔso ɔde sika ne ba no ɛmfasoɔ ne ba no ya frena wɔmfa ne phone ya frena ma bosome ne kura saa betwam yɛ ntene nka ti madam fu bi so wɔ ɔmo baabi a ɔyɛ ne boutique no wɔ no na me kɔ busa sɛ wɔn ho asomasi wɔ ha na nse na ɔse daabi na ɔse ya dɛ nam so ɛnyɛ bibia na ne ba no wɔ hɔ ne kura me kɔɛ 3 days time na me saa bae ɛna ɔkyerɛ me sɛ ne ba no wɔ store hɔ no me nkɔ hɔ na me kɔ busa ne ba sɛ ɔwɔ pawe na ɔse ɔkɔ kurom na ɔse saa okay ne me trasa atwen kakra me twen ya oma edu anwumra so a boy yi beto pumako na me ye din nti one time ana me boy na me friend phone so fine sata na bosome no kwa nya nso a wo so de emfaso ne ade bibia ba ana me ni sham ka chen se jack se me suma kwaji sika o baabi eti no me sira obosome we se ni so a ma me nsanka ne wo ho no no 20 million na me so me fan 10 me ho na 1 week 2 weeks we here sabla baji and also no problem eba matin be mana ne odi scan brain kwa wa kire me say ye wo say am say aye me na me de me kwaji di man wo de blow nti wo kwa wanya huma wie wo say no problem se mate afi bo so me sue na ye fe na won fa sa na ko hu ne ba na me ne ba ne ka say no so obo be ka kire ma hwa kwai entiminka ana me ni no e say menini sia phone so mpo no ka say so akɔgye check eti no problem na me adoma ɔba betua yi bibia from semate afi wo de check na dada me sai na wɔtwe mienu tam no so ya me friends na check ya wo si debe wo so oni pan ko de check ni ma me say dede na me koi na ya holiday na me se hwɛ na ka say me yakola wo de be dada me sai di sa bosume ba ko de ma ntene nka check na ma wo dada me sa bosume na kogu bosume mienu mu ma ye me ntia kwa nka me nim ba bi so wo
boy so baji sika odi command no boy no so ni nya na o area o minim se wonim ni fie ba wonim se na dwuma mu ni triasem ni no na ham so ni ade ase ye ham so mpomini no no kwacheke boy no dwuma mu na mesumi kwacheke o frefon na mesumi fre sa yentenka day it Tuesday last week what channel na what you me Tuesday no say no be frame me phone so o frame na me say na o pay dey no nya me number oni me sumi no me number no nya no say asomasi I say obaje sikabu om hono 20 million om hono na won fama me on family me na me see you Martina wo wai no so wo ka ba bi achi am so okay and me ko sorry me ko MTN store bi na imagine number na wo dey atoso ama me 20 million na maji mari eti be ko hono na me gi MTN number ni ma no number ni ma na ma ni free be so me tan ni me ho ba no so discanaba wa send there to so me gi scan ka hwe na 19 na 80 na say what 20 Ghana a free 20 million so now say there be nipa ni baji 20 million na for so ni ma ya 20 million so baji ya nipa ni fa ma me so no me kwaji nipa ya timi 20 Ghana ade na me frɛ ma ni kasam osade ma MTN wura no ti ekoya ntokwa na me se ma sanya hwe twa so me dia na se kwa ase me nsa ka sense wi na me yi mbotom 20 Ghana de so ska wo de ba ni so de ko ma nipa no ala ba ti me ko du fie nyum dem se akwa we busu mi mienu na wo twi ba ko ne nanani me ma frena ma won ti me mentini kan oda de bi saa ene na me sa ka ska we dia ba me freno na me su mi san checheri mu se sika na de ma me no ya te 20 Ghana afi so na de to kura wo san ka diska ne ma MTN yi no ka utua ne ba ne soso se bia menya sika in hand 20 ram de ma no menya no asa ya te so oh me freno manu ansi ene sebe wo di me ma me atem to me ma me ase nyina bokwasea o ma me sese wajimi wo ye kurase ni minim so wani ntie wani mi ya obekuma se da wo di ma tempa me ma freno me be chede mu se 20 no de ba ne so sa te 20 Ghana wo di ma tempa me so me freno ma me kasa te baya ma me phone no kwa no ekate wo di ma tempa wo di anto so nyama ni iso be de wo toto aso se me ne nipa no obaji sika ne ble no enso ni nkuye na mentiase am ade ti enso ni nkuye mentiase etime ni hamso a hama me kati san emo no sa frame no abufu ntimi amfa na me jae afi wo se won tua sika na da so bosumi mienu fa so won tua na 20 Ghana no so me koyi ye no ye 20 so won tua me ye kwasem nim nyansa prasini jimini den antos ensemble bobu me body dua tobo ma me hwade bi o ba wa ba hey eye bosumi mienu eba no a esese nkotua wentua no anase eduana a obo woni nti na mo aba ha bipacho me die me ye madwene se nka duana wa bo me no na kam de ne ba se me ntiase but me that dwen ho a wo bu me kwasea me nsu a wo sa bla me nsu enne se se no mfaso no enne sika na so to ni duane nyina no na me dia ba enipa de enipa be oye hwan ode say otehin ana na adwuma we na adwuma wo Nero Johnson wonim se a friend say minim se na minim de ba we be na mu se a friend Abi yes what the kwabna latte se de but no minim ya friend Abi Nero Johnson Rivina Pop one na bia boutique bi wo soro horum wo sa to adonko horum edua na obo no ogina ade en so latte no Abi no ogina ade en so na di bo odua o kan ne sei me pese mi hu se ni obo odua no obo ne sei me friend na odidi matema me so me kan bi chena na antwan so nya mankum ne ne ole boy no obaji sika de brain no sei me ni hona menti ase da bi obi bodua ogina bibi so ene de bo se bia o ye peace ye gu ko mu me se eye media o se enya media me se okay owura wote ha ade ye gu ko me eye media ena wo chinchin me nsa age pese o san kire me se enya media na ma friends yo no
ɛde ayɛ deɛ mede bɛyɛ enti wɔno franto nsuo nyama ne nsuo ahodoɔ ka ho no sɛ nku no ogyina adeɛn so ɛna ɔde boy sɛ me kura me hunu na ɔpɛ so ɔkyerɛ na me ma dwen me sɛ na dwen ne sɛ yakɔ na adwuma mu hɔ no makɔbusa na sio sɛ deɛ ne ntira but ɛwɔ sɛ me ba me hu busu me mienu na wɔtwe baako ne nanan wo phone me ma frɛ obi a me sika wɔ hɔ no me sɛ anadwo me frɛ phone ne bɛyɛ 50 times a day oye kristoni me pachoane okɔ asɔre me pachoane asɔre bɛn na akɔ well me tu kwa bɛ deɛ me nkɔ asɔre but me yɛ nia sisɛ me ya me nyɛ nya bɔne yes oje twere ndi papa sa twere de kasetia bosia bɔ ana me boa pacho no kre enso so woyɛ enti wabu twere ne so me da me first ayi tama me wo central market kura no nko fo ba ho me ka chom se me de me nya bi ma point o mo kwa metimi asoba brum ana bibi ma ka se me first time ni ya wo de ye yeah ti me kura me nim ho hyehyɛ ni ade a de se ɛna akɔfa saa asɛmu yaba enti sɛ ye ya ye ka sɛ yi ɔde wabosome mienu ɛmfa soɔ kaa ɛsɛ nkotua ma wo ka ɛna saa 20 million na ɔbɛgye yɛ na me kɔ ɔde sɛnde yɛ no so mo saa timi 20 Ghana ɔka kyerɛ wo sɛ ba wo ne onyɔnko ne ba ne store hɔ ebebusa na sinti no ɔfrɛ antoa bɔɔdua anaasɛ wo asisi no enti no ɔbɔɔdua wɔn kyerɛ me hɔ koraa saa bia na ɔbɔ me nti na se sɛ me ne bɔ ne ba na dwuma wo busa yo sɛ me fa na ti be busa yo sɛ adie yo me nti na se okay asɛmi ba ayɛ no jataba ɛna edi akyire na wafrɛ saa krache Kwame Latei na bɛrima no ɔde eso ɔde abi te saa abi gɛ abi abi ɔyɛ bɛrima ɔnyɛ ɔbaa enti jataba ne abi akasa but Antonio Paul Argentina no say please Nana tell the man in your studio to leave everything if he is a true Christian because it's not good for a Christian to give money to someone and collect interest. Let Nana Mpofo read Exodus 22:25 for you. Right. Dennis Apia, Osinana, good afternoon. Papa no opa onyai. So wa friends you. Enti baby aduane bedi akono na diko. Okay. Raskaba ewo Germany. And was say otake from my for na wie ma me nchiachia mo na me nso me wo Germany aburutima mu me hwa mo live Raskaba wanya abo Raskaba dia ma me nso me nchia Rasquace oye reggae musician no no the reggae no twi no the boni reggae Rasquace oh Belgium Rasquace and awie onso ya chiacha opa but mamen kana men fankyerɛw sɛ ye ye ka sɛ jataba ene krache no abonkomo ansa na ebetie nkomobo ni mu nsam no Lamarck Prostate Center enso eye asoyeye na etiefo Dr. Lamarck papa no waben truly waben sɛ oyɛ bema na sabre ye ka sɛ wenya prostate mu hawo obi ho a ehwo den pa ma no so obedwonso Johnson na kanayase odwonso emma yesi ye de rubber kwa akoto be mani mama sese wo ho hyehyew wani fili gadochi ni e pase kateta no nyagro kra oba Lamarck Prostate Center ye dwuma titira ye dia no ye behwew no anyu ahoto Johnson no ye fa rubber ntum nanso inshallah ye betwu benyu ahoto wa wenya prostate mu cancer o prostate na yakese wenya prostate infection o jonso a obre o ta jonso o jonso a wote ya wom enam sa yo sokra ndi se wa ye mre wo mpam STI ni UTI wenyinya nya bi oba unsunsuo bi gugugu candidacy amase besenti abeta honya asem ketwa ade ade nso wo be ye na te senti anya odabi ewo esa wo ya bo nse sentina bofo adwim bohu afoi eno na ya ne onza aposa ayoko edumja yes edumja that is the right word edumja simjoso no emema na ayo omuta si joso no nyo mo enkoye sha enkoye aposo nsa oso wonsa sha
na wonim terms apostle be kyerɛw apostle kyerɛ me style bi na me say style we kwasi me ya me mewu ɔka kyerɛ me sɛ ɔno otumi tena ne bed ya no saa no oba ni gyina kyerɛ o no oba ni demri kekekeke no obe huri enti oba ni huri de ne hu sina so am say hey apo what a style what yes yeah oba Lamarck prostate center na was our problems we no nyina me de hye ye dwuma ye dia no me pa cha Lamarck prostate center e we adwo ye ben fire service station no enti the offer car na osi dwo so a kasa wo pe fire service fo no wo mo office wo wunya duru ho a wo beto wani na Lamarck abrosan tenten e ho fe na sisi ho kama Fred doctor no e wo 0208 30 6236 afi 0555 799981 one Dr. Latin ankasa abrewa basna de mami wase ewiase wa ngoba omobros ne ta wusie wa mobo untumi nwoa ono ne dwuma wodie no brabrewa ho na abrewa beboa wo ose eba seniade slogu aka wato ho usisi ya oya enie hawo enemu yade bi tete ho pa brabrewa owate fakaye kwa abu akwa onkawe kasa obesi se paase bodwusa anwo nkwanta ho wunyasi wo pekasa wo pa abrewa basnade eno ano no frabrewa number no e wo 0246 450718 abrewa powder ni bi wo takafam aba ha obenya bi powder no wunya bi na so ba o de framrek ya na yogurt ubegina so kama what you say any abrewa ni nkita ho booster ba mixture police ni na duro no eno nso ye wo number 1 immune booster so we you be asabre ya ye ka say immune system na ye weak enti yade bo rough nipadua mu ya wo ya asichire yade any pressure tetel liver ni kidney problem abeto so wan kasa wo bu nsa ahwebra ya wo bre enamu yade wakoti bi wakoma na okoko ebo pimpimpi ya na ho ya obasabasa pe imboost herbal mixture ana police ni na duro no ni din ba kono no police ni na duro no unya binom a uni problem ba bi eto no obi awuram free police ni wo 0246 208496 onom sadru ya ebeboa onti bibi nso ase a ene papa no enkasa na onye woso Donima Steel Complex wokumasi asafo YF Junction yani yadi roller steel gate ene automatic garage door yadi aba yadi quality materials ene yadi ayo ensiogu so awia boso ye door ne de ma gate ne de ma na de two fie garage o warehouse o shop no anu o ensiogu so awia boso enye na ache ne mpopo da Donima Steel Complex automatic garage door ya yenti ze de Europe ni America na bia o kromfon tumi mu ne ho den se be fa ye ni enko ye free estimate ne measurement ne mfama wo tropical na doa ne nso odwa so en na doa sese ya carpenter fo agi atom eye tropical nails hia bi aton ana wo to ne nkronkwa akodi udwuma Donima Steel Complex asafo YF Junction ye Benjiari for office no freyen wo 0244 123 325 and 0244 46 1539 na wone ye enkasa Future Life Smart Food aduania wa yade tabo bobo basa wuhia se wudie nie immune system na ye very weak yade a wokwa yaresabia ye ka kire wo na bekwa usu abu a wakwa enko no wunya Future Life Smart Food aduane bi na wudia ebebo animdifo na aka nimdi abonim dia so ene omo ayesa aduane we dia ba wo medehye aduane ne ye pa be kire yen wo yade e dawo suo mu na yempe anu aduro yemfama wo 0242 878090 and 0246 010150 na ai otuo wo ye de na hu se sa krache kwam late no wo opebosia wo ye de na hu yi minim no kra na menua ketwa adamfo ena obeka chem se na damfo bi ehia bosia yes na yes a krache na to kra minim no me hada data ba frɛ no na ma frɛ no okrade na kire o
ɔse duabɔ no nyina soɔ ne sɛ papa yɛ gu n'anim ase akyerɛ n'abusua ɛne ebrɔ no a wɔte so sɛ wagye sika no wadwane sika ketewa wi ɛno nti na ɔbɔɔ ne dua ase so wagu n'anim ase na ɔde sika abrɛ ne deɛ ne nsuo no ɛne ne ni enti dua no nyina soɔ ne sɛn ɛne sɛ wagu n'anim ase akyerɛ ne mpɔtɛ mu baabi a wɔteɛ akɔ ne yere hɔ ne ne mma hɔ akɔ akɔgu n'anim ase de akyerɛ wɔn nti sɛ saa deɛ na sɛ wɔde sika no abrɛ ne deɛ a nsuo no ɛne ne ni ugu n'anim ase mepakyɛ wo ne yere kora me n'anim sɛ meni no ne ba ana me kɔ ɔkɔ ka kyerɛ ne sɛ ɔma me ne me frɛ wɔ apa menya no enti no ɔkɔ fie a ɔka mepɛ ne maame ne yere na ka me na kasa ɛna wɔ se ɔno kora no ne maame fon n'ani abɔ nti ne maame chip hyɛ ɔno ne fon ne so ɛna mka sɛ neɛ ɔbɛdu fie tam bɛ ne wɔ so ɔbɛdu fie anwummerɛ 9 na me sɛ ne ɔkɔ a me mɛfrɛ no na me ne maame na kasa ɔne ne kasa ahomakye me frɛ ya obi amfa nti ne maame na frɛ me anɔpa a me kɔ kurom no sɛ ni sɛ no ɔno kɔ dan ka bia ahomakye na wɔnya sika no nti na deɛ nam sɛ ɛkwan a wokun di me nam so no mani nye ho wabɛgye sika ɛyɛ mpɔtamu hɔ no a ne store ne wɔ no nso hwan na akɔ kekɛ ka asɛm no kyerɛ wɔ mpɔtamu hɔ bɔn na menim no wadamfo no ɔwɔ no wɔ no ɛna me kɔka kyerɛ sɛ guy we sɛ ni sɛ busu mmeri ni apart from wadamfo no me busa sɛ panyi bi wɔ ha ɔfɛn na ebi a ɔbɛfrɛ no a ɔbɛnya no ana na ɔka kyerɛ sɛ maame bi a ɔwɔ hɔ nom no me nkɔbɔ na manyɛ na mka kyerɛ maame no sɛ yɛfrɛ no a wɔmfrɛ nti mesrɛ no ɔfrɛ no ɔfrɛ no ɔnyɛ no ɔka sɛ ɛna mefrɛ no a ɔmfa fon no ne yɛnkasa ne yɛhu ne yɛkɔ enti ɛno no Jataba na die bio na ye fa ho die na aka kire krache no krache ne ka die nana me try say me cheche nsem no mu akire no ka sa asam no onim dada ana me to me safre ne say ebe hia no na ye ne di nkomo o ka say mitimi hunu no na ontuni na nsia na nsu ye kina ye wo no aka de akire ye no on say de di edwuma ne so ye ne no kasai etwe na no asem gu fidie so seni ebe kan ye nti wose wabodua no wose dua ne de wabo odi nsuo bɛyi enna na mi bisa na wose mi ntimi mmekire no de wonye dua ne de wabo ne dua wo odi nsuo bɛɛ na bo odua no ono antoa nsuo nyama na edua bi ka na se exchange of words ntimo antete menye dua ba ko no bo me na me kasa me ko bo ne dua onni bosume wa wo de me kan na wo se me gu anima be am ko jis kan kura abla no na me ntimi fa ho bana be kasa pa madam fo awa Jimmy di oni se me nko ba bia no achi na wo yesa di obe kasa me pa ma fan ma mintimi nko man be kasa ai ba bia akɔgye iska ne free be bɔ ne basia na fa mintimi kura nko ne hobi na di iska akɔma no da bi mi da akɔma no na da na ne wo nso unim sɛ wo bɔ ne dua ne bia ni na wɔtwe a wo nso nko bɔ ne bi me ma me na se ya wo jai kam de ne ko inspector kad ne kwa hin inspector kumawu kad ne kwa hin de ne ko inspector kumawu no what inspector who asem da aja ma tipe pa wonim dia inspector ye minim pa ana nka de ne kokɔ de ne ko so no obekume wodi meka bosia mienu kra wontua ye sika so ade ba ye so asaso to 20,000 wo wi ase makogu woni ma ase wo bom medua na wo sika ade ba ye ko so 20 mfa so bom kwasia why de manual meto wo bekuma twere wo me ma me na pa ma chew se minya wo sere me na me dadwire ho a kwasia buo na ko no bosome kwani wo bumi kwasia asa me 20 million na abaji ya asa so to 2,000 atimi 2 me ka o buru nua okay boy ni nie tie papa me ka sama kyerɛw papa we ya o ba no minim no tie de me kyerɛw no minim no asama me ka tie nie me sa rufi biem ɛna boy bi so na ka kyerɛ me sɛ ni nipa bi wo ska o de mabosia tie de me ka sɛ fɛ kokun sia na ba ka kyerɛ me eti kokun sia na na di me ti ska ni free ni ho kiyo de meka no onu buza me nyamna me wodi scan system kwaku sia dis scan ma me no na kwaku sia me ma me pressure dodo na bo so so na pia interest amomo na mo hana we no e ba me so e me do ba me so we dis scan e kiro ba me so very clear no ma bi me pewe me yi no ma bi ama no so mpe e tie no se onu asa pa so bi mfe ade anda no ma me ba on se scan na kwaku sia ji free no scan kwaku sia de ma me no e ye ne dia na so me ba kwakusi awo ready kwakusi aka trem say sikani ya na da so bi me ka tro no ati ama ku funi na ba ni so me won time
ana madam me say pressure na mo kuma ni mathematics nyina enti ko ko sia expect no na nigga so it come in na class obi a so ma e bi opebi ma do pa mi e do ni e frame ka frame am say okay ni bi so nyaminti madam for na me this kind man dey come on no ono me ne ono ko ye ade mo sabi se me minisika me so feme minisika but na force anya o musika no na etande na ka ho a be abeka ma na 36 million interest ni kasen no kasen na ka se de menya na se bema so wo kwa na menya se ska we ya first kan come on na katso mo se me wa kra me pa me repam no me do mo balance be be bro mo ka se ska no 128 million no fine wow Grandma ne discover wakati huna nini na chino uma ni tena wotesa we me so se uba no no discana be so nsem o se papa ne sani scan ma on sani scan ma no on other thing o sani scan ma o upon seta we tena chiu mi ba bia me wo me me business ana sa dia me obi ama mseka banso ami mani abra me na ma me hu kwa me fa so a me ta baba ka be maduma o frame ya we sa frame ta scan o de ma no wo sele ma no anya 2000 ni na mse be ma mu bibi mu timi tete ma blabo ripadi scan ma ka so se Monday ana me ba me ba e chane na kan me be come o we magic di 8 million scan order fine mu 2000 mo saka Monday oba de mo we tanda brem tu kai na oba ono ma be transfer de mo balance mama o sa de mobile money awasane wanya 2000 sabe to cash amami en ko senechi am se mo na mo gramta fo mo kuma ni ma se u mo ma se on problem u mo ma se on problem kila mdika busa so usikaira na u bobia you want fa na de no o ha no wa fa fa ho dai o kuma ni ma se ntina o de nam se na me ye o kuma na se madana o kuma ni ma se ntimi dia me ni obi ani asem dia bona wa bona dia ye wo no wabo ana asante ma mu su ye modua nje le fami ko ba dia opebi awai me pacho timi o fami ko ba dia na wo konsuo no so ne ko ka kire no ensuo no na ni mu me so me da se me ko nsuo no so pa yi me da me fa ba da ma ka no ntia sia me ma kama sema wie enti wo tia da be ja ko mi da asem wo nti me wo ma wo wumfu da me ni uni asem mo pa dia mo pe bia mo fa ma santi ma mu ye modua dama nipa me ko na ba wo dia wa se memwa enti be bia be fro bia be ba na mi so wana ana fie ne bo bia na wa bona nte wa betimi anya wo dia opanyi me kwa me lati me lati ni e so kwa me lati bia no ma me wo na se busan se ma bi kan wa tua wie na wo body a wa wo tua wie ye enti woni se betimi ese anya wa na wo Ghana afford ye interest 4% busa ya sawo ti ase ansa na wo ji sta be ti o mo na ma tia ma me ka se scan me tio me tia ya thanks kana ma o sa be frame ya busa me ta ko tia charge money for mobile money then we was say we send it 2000 yeah jataba ja ambafo yeah krobia krachi wase be maami atu ne for sama ne nkokuma wu inspector wo betu ne for so anya dai me bi say question ba ko pe oyi anu bia metu no fu bi okay mami sa wachi wo na pese wo sio maami ana wo pese maami ne sio me pese mi sio maami nti wo pese wo sio maami dia ma o maami no wo die wo tena se didi na wo ya dwuma na nya hode na sio maami nti ko inspector no ho wo so ko a no cheche wo se mu nyina se de o kase na me bo bibisia interest no kura 1 cent ya mimi ka kan ya wo se magu na nim ase eti mimi no no mo no ha na aburu nyoko kwasia wabu mi kwasia nti ma yi ni nti wo to no for yes me to no for na me cheche ne semu se wonya dai se onko cheche ne nsemu nkire no enter inspector yes kuma wu inspector wonya kwala wo enti on cheche mu nkire no tio hwe wiase no akura dabi wo wate kuma wu inspector kwa bakwasem me bibia me mpese utie me mpese oyensu a we very serious o ma mi tufu a inspector tufu se wono no ntina se na wu no nsie wana dabi
what 2 for say neba de but me so me 2 for say wo mom tenase et wo hospital no ho na keka de me kan nyina entia no wo tia no anya enye media me mother that and they all can you now for any bre what I say Dabi tobo krache no onya botre kwam late hwe sa ade we ya na da bia me ka sa asem we ho ena unim me yedie ni sa wo kasa men kasa asem ni bi da metia o kasa kwam leta ahomaso wo mu boys na ye boutique adwuma no bebre na ya ahomaso kumase ha boys na ye boutique adwuma no bebre na ya ahomaso but mamen kasa mbi mfa nkyerɛw se nimo wantumi wo a watete wontoma mamen ne Dr. Xavier fo nkasamra kwasi akwaba ya so nana mpomu adom woni bia ni akwem ya da nyankopon ya se na meme cement na homa diabetes ya de nkume dabida mint na homa me immune system ni weak to the extent say ya de be knock me rough enti Xavier food no me sese wo obi a wanya diabetes no kwasem wo obi a insulin pane na wo wa no kwasem pebidi yes die enti wo pebidi na wapomo nya din pebidi na watimi aye adwuma din ama me ne wanse ne free yade obi benya wa ne free yade enu nti ena Dr. Xavier wakanuane mako ensia ede abomu de Xavier food se diabetes na ewo so a wo de wachinia wo se nya dia ebekono bra na bedi bi udi bi eno anu no obi ani asem na eno adanchen so a yare ahodu bi anka bebo wo na ka wato demu no udi Xavier food bia eba be yini nyina da ede afiri honum bibi de se pressure say udi bia eno anu no na wonim se diabetes no ene pressure no ne nambom na se ba so na se wan hwe entu ho anamo a na stroke ede ne ho eye akwakodjim ene nti dan da nyina no yetumufo se bomoden na Xavier food no wo de faye waduane se wonyare diabetes mpo a faye waduane wo de di na wodi a ya dia nka betimi abompo fremu no ne nyina no ebe firi ho no mama wanya wasomdue na abusuafo asa wo pe aduane bia mesew me de doctor number eba aba betudwa seseye ene adanse e ho nom enti frɛ doctor e was ahwa we say so 0555 78 9698 0555 78 9698 eno adanchane a obesa so afrɛ 0577 20 1495 0577 20 1495 wey ay ahuma Dr. Xavier edidi juma enti se sie wo frɛ no a won sabe ka no na de wodi na di nkomo ka won sam nyina kire doctor na doctor emma wa kwankyere fa Xavier food no ho na bra baji bi ekodi na ansa na no adansedie ba na eba papa bi watade wanya mfie be se aduonum na odi Xavier food no bi no de ayama no mintime nyina danse ni bibi wona no a waso ka ede kire ndi momyenkotie na danse no emra yeah sana mi wa diabetes once akula admi control hospital for so many months sawaka so me buy na shada nye we papa na de ba me buy pa the doctor no just about 3 months ago so on a ward tigumi so all of a sudden na me bibia kufum tu sa esemi ya obi ma yelpa che adichi e be contest here no na 18 ho the nurse bia neno wa ha obehwe me no sha sebe do yare ndi ma meboa unya Xavier food a obeto se dia kodu dia ka me bo no kra no eso dia mebo me bia me pe na sa ne dia chia me kwa kodi bia bra na dia chia na obedi iska so kodi bia bra me okodi ampa okoye o ma me ni Dr. Kasai eche me ami yina ampa me dia no the next 4 days I me ko check here no na 15 about 11 me to as 4 days dia me ko check na about 9 4 days dey me ko check here na afia ba 7 the same no ka say 3.5 with the instructions no so a boa pa you 50 years there nya e di 4 years tada na anya kura
when my wife is on your white, Umunamina, but Miss Satis and you severe food in a day. Okay, Sana money and I'm your I know, ma'am, I said, so to say in your opinion. What the uncle Hokra. What did I win yet? What did I win yet? Now, what could you talk? That is a condemned to maintenance. Oh, not maintenance room, dear, but near saying another panel. So, say they figure I figure. Doctor, at me. Starting, no, I'm a pan, I'm a pan, me dinner faster. We are by 12 1 maybe me bloody amphitheater. Nimble, a comedy. Na masana agidi na me de do so na we fa meto me ni we no go back no alapane ni me alapane ni we 5 years in for the past 4 years ni na tutu anapatu ni me tu tie me fa ba ko pe 3 days ansamasa fa ba ko doctor de na sheda nyedro ayeduane na ayeduane no wo kwan a obefa so a obeye no nyoma asesa wo different na wa protein na na odi ama fa we ya de say na kan na boom na shedi but okwa people who say would be ayeduane dada na fafla I say corona wo so wo san manaba me teacher ni dia but education office Nani America say, so one shall swim the Janina Casa, come do one I been our Saudi, and that's how would be a fafa. Because she said, you don't say what the Yarane flew Mukrano, and so works watching Uncle with Janiso. Now, and probably now, who goes to dinner there, or come to us, I say, Janina, been our baby, send a doctor no catch and no one I will be dinner, sir. Papa, you would see diabetes in catch it, yet be a tea diabetes in cat at it, abruptly say in near group. Based on the one. Odu ani ehunu de waso atie waso ahwe na aseme na woka we do nyamia memu because e da mo ma she dina me so we wasagen no se enye duro ba nyame de menye ehunu de ejina eduane na wudi no so ndi wunya severe food na wudi a wa be hu se we duro eduane esan ye duro obia diabetes hano onko hu severe doctor normal severe food we duro anu no esan so ye eduane e bia ba jiwa no severe food so diabetes na how would the form of the what to form ya who be any year the driver do I severe food now also would that food that no she say we din she say na e wo so no so even the hospital do na no cry and she say that ho ya no basa Oh, you are say and da ho no na awusiafo opani wo yi a wakasa ye enya emfie adunum 50 years na said na diabetes na sia mana ye waye dwa ha ya wodo ankasa di adanse se na ne mema asam kura no na kofom na niema enkoyie na obedi nkwa aduane ya eye severe food no se watiesi ya watrese se baby oba beduru no ya mianim no kwasem nie eniema dedin ede emano nti misamada mentre ho ma yade ne nye huhu bia wo so wodi han so benya severe food ribie na wadie momfa ya homa no na mo doctor pani edwetwe enkomo 0555 78 96 98 0555 obo 0 no obo 5 nko amiensa no obo 78 96 98 na odi ashim eno anu no and now 0577 20 1495 0577 20 1495 wey eye severe food ya homa ya ye didi djuma na momo no obi wo hoduma na owo amonone opeso ne dingita ho ewo abefo kwantempon so obetimi afa sa homa we say odi oni yen whatsapp na de omu bia no yensa so enchiremu emfa enchirewu eno aya 0243 374151 0243 374151 brana bedi severe food no bi na kodi wo diabetes e wo so no mesrawo anya sa da nyame ebo wo wonye shia severe food ntia se wo shia severe food na abusuafo wo yie de ye bafu kakraka sa ti momme enkoso ana severe food me de dani de nyina me ka se wonyare mpa ya dibi ne betimi aboa wo akonu asa nyina mu na ye di besi ha nyame ya adoma dasene ye besa shia bio mo atiefo we ye severe doctor severe food a wade aba honkomo na ye ne kwesi akwa kobono
na Fred papa no Fresevia doctor sesia na wone no enkasa number no eye 0555 789698 afe 0577 201495 unya fre sa homa we ya woni papa Savia bekasa na dia wonti asie bia no wachire mu nso kama pa na ode amawo ewo afidie so aha ya 102.9 FM otek ena sabre ya ye kasei wasugusu a sabre utie no na abapa mo nso se men kan kyerɛw se ye ya ye kasei die se o pe bibia to ewo Ghana ha baby biara wo bia no abapa mall no eye online shop kese pa ya wo beye bie na wato ade bie wodi a ye ton ya eyeye ewo Ghana ha de abapa mall ena esefata se wo order na woto abapa mall you be call Google Play Store ana App Store na wa download abapa mall no ewo ho na download wi a order de wo pe no obi wo kra order kra no ne ho sika na enso ye be ma watua ne nkakra so ya na ye deliver wa de na ye de amount enti download sisi a ana wontumi download nso a u use banchi aba fra yen wo 0555 55 7193 0555 55 7193 unya fre sa humeya abapa mall for ye beje so na ye ne wo enso abo enkomo adehye enkomo a ye beko na ye die eye owura otuo eduabo bi akrachi bi abo no wo de ne ka untua ne sika kra anwie wabo ne ka ewiase wo ho tie kwame latte se brebre ama amane omma edua wei ya wa boyi ono twini mu ne betene ye pe a ono an edua ne benya no o de meka senka eka wo de me no bre sese wutua no senka wo ba betua no a me frɛ wo na wo fa ya enka manko ba bi amfa nkoto obi anim se wo mfrɛ wo enti oku obi ho de akwa akoto nipa na anim no ene kyerɛ sɛ wagu anim ase ana mi o lady bi na kan na sɛ mo sese nka wanim te ya enka bi anka asɛm no enka ama na wo wa ama wanim ante ebe den ena asɛm wi enkonkoba ade anya wo wiase unim me ye santini o wi yem bibi enyame me ye angunani o me ye sremni o me ye latani o ye lata no kwa ye kese no emu na de na ni akyere po cement po ibisi wo ne nkyɛn na akwa concrete one no enti akwahye gotanim ena mi gina soro hakura o na meti se obi tiam bue enti afei na emaya posifo maya mienu bi arɔhye efiri manhyara na about omoko ho nti yama adom nso ko sima kropɛ yo akra baabi a abi obi a no hwɛ ewiase krobiasa ande kotokose ye ka ohani aduro ne nyina nsa dwumusi ejusika som na jusika endi sania wo keka ne de ento asomu seme makobo mama pebosia ma mpo na sika ne watua na nso na mebeka wo bo medua sesei ento asomu mo mfa ni hane enye saa enye fede wo ye na yanim guase ma no se wagumanim ase wo je na watua ya ko bibegu anim ase endi nsem a wo keka na ento asomu enye ye mfa me wo ko mebreba a yakuja wo ye mema sem bebre ba yakuja ye wo kan ento asomu no mra no me kan se foforo so wo namfo bi wo bo mtunofo dia wo mtunofo na enfiri ne engosi efiada no me kan bi pa bi enkyere ye nyesa ba bi a ye betia nze ma ne kwan ma na ko we di ono we di me kura me mpini dua boso we nya enya eyo because wo abo me dua se me mu enti mi ko ba bi se wuase e mi do be dua no onko ya kra eno ano no me da se enti krache shia wo kyerɛ hɔ na ni abegafo enhia da bi man kabio o de nya wotre fa de aka nyina hye otrim enti arehye ye de dwumadie no esi ha me de krobia nana yaw asante jataba aposo nana adwo makyede ono na hyehyɛ dwumadie yi ema me de besmote nana mpofo ne obo ade achi amenka ye sore so amadwabrem enso atoaso o ye drobani o drive ya American 10 no moma ye nyai
God bring me happiness.